na eje wo yere obi na eje wo ge obi na eje wo kunu obi na to atare wo kunu ho tentententente wo so wo free ho na no Jane de yi e ba yi menyi ni se ba yi kura no wo hunu be ma no obehwe ba bia wonam enti se de etie bia no wo case no se eye japade ho asem ni nyina no obetumi e de abedan yen e wa Akoma 87.9 FM Kumase Askwa yebenya daje etie o yebedi asem no etie to ho anamo e de amount hyene so se wodi asem ba ha yenye sika bia wodi ane se waba na yahwe etu ho anamo de wo se police for bem no omo bebem de wo se lawyer bem de wo se ekokot ni nyina da empanimfo ebehwe se eno nso ebetumi e de akire e wo court e de amawo enu nti sabrei baby a wo bia nyame eya atomo china wo nso obetumi abasa wo emfa won regions na baby a wo bia enkran ye wonsia na mu wo ho a wo behwe na fe ototo bibia e de amaye kama enu nti sabrei de na abadwafo nyina aye krado na ye guest aye krado e wo hai ye beko na ye ne no akodi enkomo ewiase yene a yete ha na eto de bia obi di asemba ana yetu obi foa se yetu obi foa enkire se yenim boroso ana se yemfomoda na emom no yaye bida ene yehunu sunsuanso a ebefiri mu ebeba ene yegina so ene ye de tuufo se wonim na akokoye bia na ebetumi de aba ene enu nti nia o tuufo no enye sesebia son sebia nyaado onimunya sachewo anase de ho te echewo na emom no waye bi echewo ono edi nka ye bi amwa no nti ene wo tuufo bia na ono de osoro ye na dom ema wotumi efrimu nanso bia na wo de wantumi enfrimu enu nti enkase o na se wo kra wo ye bi enso ene wo na wo te hei anase ene wo na wo di sofo yetumi hunu se ete osofo bi se me sabia son sabia nyaadom ekra na me ye am robber ene nyame esesa me ai enu nti ye wo se nyame sesa no nti afa na wo so ko ye robbery na nyame asesa bia na wo die no emu no obefemu na yabo otuo na wawu police fo bebo otuo na wawu ebia soldiers bebo otuo no wawu ebia wo kra wo de ne de wo wi ade na alarm blo na fe community ho no yetu ade agu so na yesi wo moba ye de mo ne ma ye de abro ama wawu enti ebia na wo wa menya akwanya sade obi nya akwanya efrimu na wotumi esachira ye no enu nti ene se wono na frimu na wo tuufo a na wajai adawroma ene de ye de soma mensa menka nkyere wo eno no meda se sabre memra na mene menua bema bi emra medi nkomo na me se kai mo se eye Akoma achede bronya Akoma achede no ebegusu aka ho asem afri sabre yi a ede kokosi se yebedi dwumadi no ede awie eye dwumadi a yedi ne ede ema enyanka ena afi ekunafo ene emisia enyanka ene akunafo ene emisia enti yese ede ena wode beka yende ho na yede asom ekunafo emisia ena afi enyanka se eye mo se eye anwa se eye ntoma se eye duku nia onsabe susu bia entade ya ebia wo ani ya mono entoma kabane slate bia enka eno na wo hyeba se wo mu ayedu enu nti echew wo nhye biem obobo ni nyina de agu bag mu wo betumi ayiyi ede aba enye ne atete enye ne asai ya obi entumi emfanye ne ho ema no enye yi na emom de ani da ho a obi betumi efra na wode akwa asori ama akwakoda nyame ase na ehun hyira no enso etumi aye wodia enu nti baabi bia wo bia baabi bia wo hwe me bia no eye Akoma achede abronya Akoma achede ye yede som enyanka ye yede esum ekunafo ye yede esum enisia no ye se enisia bedi de enese wokọ orphanage home bia wo ahwefi se enkoda mo eso fe ye papa adua
bi a mmienu to bi a mmiɛnsa sɛdeɛ nsa bɛfoforɔ no ɛnan wɔn ɛba sɛ ɛmo bags a ɛne ama kakra ɛntade kakra na afei yɛde na sɛ sika no ebi wɔ hɔ a na yɛde sika kakra ataatoɔ na yɛde ama wɔn na wɔn ɛde kɔ saa na ɛyɛ a na yɛyɛ no na wɔn bɛdidi nso adidi wɔ ha na wɔn a yɛde akurafoɔ no nso ɛbɛma wɔn ntoma deɛ ɛbɛma ne mo ne anwa na ebi wɔ hɔ asade kakra ka ho makel kakra hyɛ ho ɛne ade na yɛde ama wɔn nso na wɔn de kɔ na yɛn nko a yɛntumi nyɛ ɛno nti bronyan yɛto yɛn nsa de afrɛ wo sɛ baabi bia wɔ bia sɛ ɛyɛ nkuhodoɔ ɛna no mewɔ asɔre ma asɔre ba baako baeɛ wɔse maako yɛwɔ kuo bi na yɛpɛ sɛ December yɛsi December mu a yɛba na yɛbɛyɛ adɔyɛ bere bɛn ne yɛmfa mmra nam sɛ ɛfiri dwoada de kɔsi fiada no deɛ ɛbere biara mobɛtumi de aba fira nɔpa na de kɔsi nɔm yɛnsa wɔkɔ no deɛ moba a yɛde mo bɛba studios ɛno ɛyɛ kuo obi kora nka nkyerɛ wɔn mo nanso wɔn a na firi wɔn mu pɛ mu saa pɛpɛɛpɛ na wɔn nso a wɔhwɛ yɛ wutie yɛ nkuhodoɔ no mo a mo wɔ supermarket ahodoɔ no ebi mo baako ebi mo mmienu ebi anwa ntoma no ne nyinaa no yɛbɛkye ɔdaworoma nti nneɛma no sɛ bi a wowɔ bi na wontumi mfɛ ma na wɔpɛ sɛ yɛmmra na yɛmɛfa wofrɛ yɛ ne a yɛbɛgye wo so yɛbɛba ne yɛaba abɛsesa nneɛma no wofrɛ 055 260 1529 055 260 1529 055 260 1529 ofrɛ saa number yi a baabi ɛwɔ bia no yɛbɛba abɛfa sɛ brɛ no kɔntɛntɛm paa nti no yɛn ho anyɛ ha wobɛhu na December bosome no na edu na afei 25th no na edu na ɛwɔ sɛ yɛma wɔn aduane edi na nso na bibi ani wa yɛde ɛma wɔn nti sɛ wowɔ biribi a na wayɛ ne ntɛntɛm ɛde ama yɛn na bibi atumi ayɛ kama ebi a wodie no wowɔ akyirikyiri wopɛ sɛ wodie no woyɛ ne sika na wode ba wode wo sika no nso ba yɛbɛsom sɛ wode ba na wopɛ sɛ yɛbɔ wo din ekuo doɔ no wode ba na wopɛ sɛ yɛbɔ wo din sɛ bi a ekuo wei discuss anaasɛ yɛ maame anaa yɛ papa asomasi discuss so aba ɛno nso so wode wodie no ɛyɛ sika wode ba yɛbɛgye na afei yɛabɔ wo din no ɛde ama wo 0245 301 462 0245 301 462 0245 301 462 wode ba yɛbɛda wase papaapa yɛbɛgye na afei yɛada wo ase ɛwɔ baabi a wowɔ biara yɛbɛba so nansa na yɛbɛba so no wei deɛ ɛyɛ nti ho kakra ɛna meti ho yɛbɛba so ankasa nti ma menkɔ na me ne me nua bɛrima yi nkɔdi nkɔmmɔ bɛrima na memu ha yɛna na apɔmu te sɛn yamiadom wodin medin Kasim Said. Yeah. Ana Saidu. Saidu. Okay. Saidu free hine na bae. Pamacho me free pankron na bae. Okay. Saidu free pankrono ana eba ewie na yepese yehunu asɛm a ɔde bae ene kwane a yɛbɛfa so a yɛbɛtumi aboa no. Ewie yi ade ene wo hawo. To. Marco. Yankwa obi biara so yan wakasa memem menti won kakora we de muhu me wa ha bone kura yekura mu twe se yan wakasa nkomo kakra bi na me de nkomo na anti ne yetie ne tie nkoso akwantuo mu asem mu nsem na metu ho anamo na anamo na metu ye no anwie ni peyo ka asɛm no de esie bia hyase free animu ne kokɔ wie eto kenken to kenken yi bi free Marco me pa chaw me ne me brothers ene me braba ye wo store eya na ewo ma ididi enkomofa akontuo ti enkomo na ididi no ebedu se mayo se me de metu kwan ema ye bra panyina oda ya no ekire me kwan se ono de nke ebeya onum obi wa agona ti se eba se metu kwan a
menkɔ nipa no hɔ agona na nipa no ɔwɔ no school no ho krataa na ɔde amanfoɔ yɛ dɛ ɛtu kwan nti ɔno ɔhu no sɛ mefa hɔ a ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛboa me ayɛ ntɛntɛm ayɛ dɛ ɔde amanfoɔ ɛkɔ paa ɛnam sɛ okay mate nti ɛbaa sɛ meyɛ ahoboa mepɛ sɛ mekɔ no me bra baako a ɔka yɛ ho wɔ ɛna ɔse daabi baabi a yɛbra no ɔkyerɛɛ me no ɛma menyɛ dɛ ɛnkɔ hɔ na ɔno ɔnim agent bi wɔ Accra ɛyɛ ɔno ankasa ne agent wɔn na bɛtumi ɛyɛ adwuma no ntɛntɛm ayɛ dɛ ama me ɛma me ka kyɛn sɛ no me nua baabi a wode me fa deɛ mempɛ akyiri asɛm ɛna sei ɔso ɔno deɛ ɔgye ne agent no di na ɔno amu mpo no ɔyɛ bi ayɛ dɛ ama no na ɔno deɛ na wɔyɛ ama no ɛyɛ wake and pay ɔkɔduru hɔ a na wayɛ dɛ wɔyɛ adwuma atua ka na mekura me sika no deɛ me deɛ na ɛbɛyɛ ntɛntɛm na me sɛ wogye di ɔsɛ ae na ɔno wɔntena hɔ ɛmfa n'ani kan hwɛ ma obi nyɛ dɛ ɛndi me sika ɛnam sɛ okay mate na nhyehyɛeɛ bɛ na ɛwɔ ho na ɔso ɔne nipa no bɛkɔ agreement sɛ wantumi anyɛ a ɔde me sika bɛyɛ dɛ ɛbɛma me ɛnam sɛ wogye di ɔso ɔno ɔgye di nam sɛ okay ɛma ɔne ne agent no ɛkasae ɔkasa wie na ɔso ɔne no akasa wie nhyehyɛeɛ ayɛ dɛ awie pɛyɔ na agent no asɛne ne bank account ayɛ dɛ ama no nti yɛnkɔ sɛne sika na me sɛ ɔse nipa no sɛ ɔbɛgye 1.2 for Canada 1.2 billion na sɛ ɛbɛyɛ a ɔno agent no bɛyɛ nya vim de yɛ adwuma no ɔbɛhu sɛ ma yɛ ahombɔ sɛ metu kwan no yɛntua half payment yɛ dɛ ɛma no half payment yɛ 60,000 ɛnam so okay ɔse yɛnkɔ Eco Bank ɛnkɔyɛ transaction ɛhɔ na memeyɛ dɛ ɛsave ɛna ɔde bank account no oyi kyerɛ me ɔyɛ nti ɛkɔdurɛ na ɛkɔyɛ transaction yɛ dɛ ɛma no 60,000 no ɛma no ɛwɔ Eco Bank ɔhyɛ yɛ 3 months 3 months na atwa ma bɛduru 6 months yɛnte hwee ɛkɔ 8 months ansa na ɔfrɛ me sɛ yɛmbra Accra ama me ne me bra bana nkasa kɔ Accra hɔ ɛna ɔse yɛnkɔ Canada Embassy ɛnkɔbɔ me nsa mekɔbɔ me nsa a agent nde wandi akyire nkɔ yɛkɔbɔ yɛn nsa ewie ɛma yɛsan ba Kumasi yɛtete ha 9 months yɛnte hwee ɛma me yɛ dɛ ɛfɛ ne yɛ dɛ ɛbɔ ne gya agent no the later one no ɔka kyerɛ me sɛ ade na akɔda pending anyɛ yi ɛma me ka kyerɛ me bra ba no na ɔse ɔno so ɔbɛfɛ no ɔfɛ na the same thing na ɔyɛ dɛ ɔkae ɛna mehu sɛ adeɛ no ɛmboa ɛnokora bi anyɛ dɛ ɛnhyɛ da ɛnim ba no ayɛ wode 60,000 no nso akɔtwoma ma no awie ae nti ɛma me de asɛm no bɛtoo yɛbra na ɔka sɛ menkɔ agona no na ɔsɛ na ɛyɛ dɛn na mede sika ɔfaa hɔ na so ɛyɛ nuhu na sɛ yɛnkɔ Accra ɛno na ɛbɛyɛ ntɛntɛm ayɛ dɛ amayɛ ama mede asɛm no too yɛbra no sɛ no ɔbɛfrɛ agent no nti yɛbra no frɛ agent no na ɔsɛ sika no ɔnyɛ na ɔmfa sika no yɛ dɛ ɛmbra nti ɔne agent no kasa wie ya na agent no ɛka kyerɛ no sɛ 60,000 na yɛde maa no me bra baba na asan afa akyire abɛgye 5,000 afi no hɔ wabɛgye 5,000 yɛ dɛ afi no hɔ nti sika aka no hɔ yɛ 550 ɛna sɛ na ɛbaa ne sɛn ɛma meyɛ dɛ ɛkɔbusa no sɛ ɛbaa ne sɛn na wosan fa akyire ɛkɔgye sika firi agent no hɔ sɛ wotumi yɛ saa deɛ a ɛndɛ wo na wama agent no kwan a wantumi anyɛ adwuma na sɛ wo na wama no kwan sɛ ɔnde sika no nti sɛndeɛ ayɛ no gye sɛ megye me sika ne nyinaa yɛ dɛ ɛfiri wɔ menim agent biaa wo na nipa no wo na wo sɛ wonim no megye me sika yɛ dɛ afiri wɔ ɛma mede asɛm no kɔtoo abusuafoɔ anim abusuafoɔ no na yɛ dɛ atena sɛ baako mmienu mmiɛnsa mprɛnsa koraa no busua panyini baako frɛ no ɛna ɔka kyɛn sɛ memfa
menkɔ sɛ sɛm yɛ de mfiri wɔn kɔ na baabi a mpɛ bia memfa asɛm no yɛ de ɛnkɔ busuapani baako frɛ no ɔpapa no ɔpapa ɛna ɔsɛ baabi a mpɛ bia memfa asɛm no yɛ de ɛnkɔ na ɛsɛ okay nti later on no yɛtwetwe na ama abusuafoɔ yɛ de ɛtena ase ɛne ne ɛkasa sɛ ka nya ayɛ de aba awie ɛbɛyɛ a ka no yɛnyɛ de yɛnkyɛntua ɛna ɔsɛ ɔno wɔntumi ɛne me nkyɛ ka biara nyɛ de ɛntua ɛma mo ɛtwe no asa nka wɔntua 300 million yɛ de ɛma me na me nso memfa saa aka no ayɛ de aka no ɛna ɔno sɛ ɔno wɔntumi ntua 300 million na ɔno ɔbɛyɛ de ɔbɛtua 150 million na 150 million mpo no gye sɛ ɔyɛ de ɔtua ne nkakra nti ɛno no nkɔyɛ de ɛnkɔda hɔ nti mewɔ hɔ a na yɛbra no agent ne san yɛ de ɛfrɛ no ɔfrɛ no na ɔse ɔmo pɛ sɛ ɔmo de me kɔ Japan ɛnam si no meme nkɔ hɔ ɛma ɔmo ne me kasa yɛ sɛ wɔ hɔ no ma adwuma wɔ hɔ den ɛnam si no ɔmo sɛ ɔmo ne na yɛ de akasa ɛna ɔsan frɛ me wɔ Accra ɛma me kɔ Accra Japan no nso ɔyɛɛ a ɔsan sɛ wayɛ mistake anyɛ yi ɛma me san yɛ den nti ɛno nso kyerɛ sika foforɔ adansa deɛ wo sika no a sika na ɛma meyɛ dɛ ɛka kyerɛ agent na ankasa sɛ okay sɛsei no so ɔbɛtumi anya Brazil visa yɛ dɛ ama me a nka mɛtumi akɔ hɔ no akɔ hɔsela yɛ dɛ Akoma nim ɛna ɔsɛ okay ɔbɛhwɛ nti later na ɔsan frɛ me na ɔsɛ Brazil de wanya na ɔbɛnya Cuba na Cuba no ɛyɛ kuo na yɛ dɛ yɛkɔ yɛfa fam na me so no fam fa deɛ ɛmmoa me yɛfa fam akɔ ɛnam sɛ fam fa deɛ ɛmmoa me na fam no ɛho kaeɛ dɛ ɛdɔɔso ɛna ɔsɛ ne nua wɔ US ɔne ne nua no bɛyɛ dɛ ɛbɛkasa sɛ meduru kwan so na me ho kyerɛ ma na ɔyɛ dɛ wɔaboa no sɛ no mamfa me ti anyɛ dɛ angye ɛna ɔsɛ mengye ne ndi nti Cuba na ɔsɛ visa no ɔkɔgye ɛna mbusa nso ɛho ka bɛyɛ sɛn ɛna ɔsɛ Cuba visa no 95 50 CD enima 1000 ɛna ɔkɔgye Cuba visa no ɔkɔgye 95 950 Cuba visa no ɔgye wie ya afei deɛ yɛbra na ɔfrɛ na ɔka kyɛn sɛ me bra ba na afa kyerɛ bɛgye 50 million no yɛbra no ne ɛkasa sɛ yɛbɛyɛ dɛ na yɛtumi atwa ticket ɛna ɔse yɛmfa sikambra na ɔmfa ntwa ticket na yɛbra no kasa sɛ no saa Cuba visa wei a wɔakɔgye no ɛnyɛ sika biara ɛna sika ɛwɔ hɔ koraa mpo no yɛstarte process no ɛnyɛ Cuba asɛm okay meba mo starte process no na ɛnyɛ Cuba asɛm akwantuo mu nsɛm ɛna ɛda yɛnua bɛma yi ɛde aba bɛda yɛpɛ obi man so akɔ na afei wakɔ akɔbɔ bra ɛno nso akɔ wie ne basa bɛma na mamu akɔ aba mejo so ante akɔ se na apɔ mte sɛ nyame adom na wo so ɛ nyame adom ɛda Nyankopɔn ase ɛyɛ power specialist ai maame adua yɛ ase ɔkyea wo megyene so ɔsɛ ɔsɛ wobɛte ne nka awia yi nsɛm bi na yɛbɛyi ano na ano yɛhyiaeɛ no yɛka typhoid ho asɛm kakra ɛma yɛhu sɛ mmoa no a ɛde typhoid ba no yɛfrɛ mo Salmonella typhi ɛtumi firi nipa ho kɔ nipa ho mmoa so tumi de ba nipa ho na ne symptoms ne bi wɔ hɔnom a ante akɔ so a sɛ yɛwo a woahwɛ a bɛka sɛ ɛyɛ malaria na ayɛwɔ woahwɛ so a bɛka sɛ ulcer na ayɛwɔ yɛwɔ clear 4 differences bi a ɛwɔ hɔ ɛne ɛwɔ similarities so wɔ hɔnom yɛ abɛhu sampa adeɛ wei deɛ asɛ yɛ malaria asɛ yɛ typhoid asɛ yɛ ulcer deɛ di kan obiaa wobɛnya obiaa oti ya wo ya wonya malaria so a oti ya wo ya obiaa wobɛnya typhoid biaa fever awɔdew wonya malaria so a the same thing obiaa wobɛnya typhoid biaa wo sɛ wayɛ mmerɛ nipadua na yɛ mmerɛ asɛ abobɔw wonya malaria so a the same thing obiaa wobɛnya typhoid biaa wotaa fe wonya malaria so a wotaa fe wonya typhoid a wɔnom to ntumi ne diye wonya malaria so the same thing enti wanhwɛ yi a wobɛka sɛ
they will treat no malaria na so ne bia na typhoid enti na ya na ye catch omanfo say uhunu say niam bi say di wo nipadua mu a men kototo no bia keke bramame akoso adua ya ho na ye mfa mfidie hwehwe wo nipadua na ehunu say typhoid na ye wo saa ana malaria na ye wo saa na ulcer na ye wo saa ebusafo say dia make kan nyina no uhunu wo nipadua no bi say bibi say ekoso a baby also buy a akoso adua ya nchen ye fra ye Power Specialist Herbal Hospital na udu hon ma ya hospital no wabe sampa we de waba hospital pa emfidie gumu ene animdifo ye wa wo ye adwuma no oba ya pe no ne de emfidie na hwehwe oni padua mu typhoid a uni problem malaria uni problem na ye ulcer so uni problem ni nyina akoso adua ya e wo na aduru ma me papa wotie me eno asa obefa ye numbers mienu na wafra yen 0244 54 54 44 44 22 22 0244 54 54 44 44 22 22 and 0200 0200 38 38 another 38 38 and 31 31 numbers mienu obi obetima afre obeba yaso ye wo so a ye won kra pata miensa Kumasi Feyase Lake Road edua ya junction ena mo amwa kasoa enkrampatamu nyina ye wo kwabenya ACP Road Power Bar Stop hwa ena takrade Anaje Estate ahantama Rabank ne nche ho pe ene wo edi se de ma kiremu ede a kire wo no se eye typhoid a de amebekekan wo besa hunu e wo nipadua mu de obehu biem ni se bra ye typhoid no obehu se ugya onan a ne mogya wom ugya onan a ne mogya wom de enti na mogya wom de enti ni se abo na ye friend Salmonella typhi no obone onsuno no mu ntokuro na obone mu ntokuro saa the moment aduane beto yempe ya yes digest na no ubon se ahase ebri ekuro no enti no ubegya nan saa ebri ekuro no ukuro so bra mogya ba enti ebri saa mogya ba no ubon se ugya onan a na saa mogya no ewom kakra now ebio udidi a aduane no enti ben digest yie because sa adurade a friend say line na na say de womu na nke eboa ma waduane atima yam no abona bone won so no mutokuro enti aduane no entimi nyam yie yes nti udidi a aduane no nka wo se emma unipadua no ahoden no untimi nya sa ahoden because aduane ntimi nyam yie na adane agyanan enti de be ma wo ne se de bia no wo be sore no na wa ye dwahan wa untumi nya kese because nutrients na nka wa aduane ni mu no e wo san ka nipadua no absorb metabolism take place in entumi enti kese wo lack sa nutrients no ebio emoja na nka aba onipadua mu no na nka betima ma onipadua no aye fefefe no nketenkete enamo janamu ekọ nketenkete enamo janamu tede bia no wo ye anemic se typhoid eyewa na kyere a abuso mo se ensa timi gugu onipadua no mu nyina honam ni nyina typhoid ye wo cha eka wa adwene eka ho typhoid yare bone na so nhira nka nyankopon se obi a wo typhoid bia ni wa ba akoso adua ya ho a wantumi ansa no yare ndi se wo tie me ne wo hwe me ne na ye se typhoid nko ade a ba bia wo do ani kira wo benya wa yare santem na yare no beko na ye akoso adua ya ho me ka ne se no se de medical kan malaria any ulcer no ni nyina akoso adua ya ewo na aduro tatahwe ya wo ba ye beboa na ebekom ulcer de bia me ba me ka se me de nam so me kopi akoso adua ya ho ne se obi nya ulcer bia koye se aduabo nante abosom so dane nua sa kowi ase na ye ulcer ebi wo so a mesrew fabra de ya na me ka se bi wo so a eno ne kire se bia wo de ka ye test no ama ya establish se wo ulcer ye de ka ehunu se wo typhoid eno na me se fabra wonim se bi wo so dada fabra na wo de wonim na nipadua no signs and symptoms say make ede na didi a wo de wonya nya test hunu se yare typhoid ana se ulcer ana se we wo de fabra akoso dua ye ho ye ne abe ye test no ye hunu yare no wi a ne amu anu aduro Kumasi Feyase ene wo Lake Road ye wo adua ya junction ena kwabenya ACP Road Power Bar Stop ena udu takrade a baby a ahantama Rabank wono Anaje Estate wa ena abehu yen saji ya number ne biem
0244 0244 54 54 44 44 22 22 0244 0244 54 54 44 44 22 22 and a 0200 0200 38 38 another 38 38 and a 31 31 your numbers me no na edidu dwuma na me generalize no aka che obi biara wo hwe me se yare na atra wo so ache na bi sa mre wonya no aduro no bra kwaso adua ya ho no enya won a se wo mo ya bibiduro nyina akohia Ghana ha ne ye pede brabuo mu yare oye expert oye ade obi atu che ma kwaso adua ya enti me ba ha ya na brabuo mu yare kora de mentanka because akwaso adua ya obi anim dada se brabuo mu yare se hepatitis A B C D eye obrabo no na sade atamuom eye fatty liver se nso na agire muom yare biara akwaso adua ya wo na duro na munim dada no na waje ho abaso bobaburu du ya still na eguso a ye count eno bra na ye hwem emma no da bia me ba meka esan se emma yare pa ha wo mo pa no we menstrual problems ni awo na link together na fibroid and ha my pa infection dey akwa general emma infection ha mema ha ma so ka ho na ma de no na ya na eto da bia one treat in tema ebusafo wo be wo no etimi ka oba no ndubon so wo be wo no na oba no most of times no nani and the taka na pa yesere oba biara wo problem say ye candidiasis na wo ana blenoria na wo ana whatever waseke kawo sire meka wo ensuo kakra gu bi won ma ye wo hene wo de bra na akoso dua ya mfa aduro nka wo nyame nti ho betom afei obi wo no ma ande akoso ya osore a onum ensuo bebre ensuo betima dwonso saa na dwonso no dwonso bebre a eye factors bebre etimba se wo ye bema o ga bladder no bibia kakra ba ho wo yo ba so the same thing emema no bia ye dwonso twa na chi no on say ye prostate no glands no eye kese na infection ba mu a the same thing wo ba dwonso enso na enye infection wanya na obi also eye real infection wanya nti abasa UTIs no ma dwonso ntem na onya diabetes so ultimate dwonso ntem na dia kofa dwonso na ba bia kwaso adua ya wa no aduro bia ye be hwewo eti abusua wote ho no ma me ka ne say ya ebi abaka se ye ka dia go so mo to no de bia sa ba wo ba kwaso adua ya ha bo shampa odemu soronko bra kumasi fi yase ne nhwem na nkran kwabenya takra de anaji estate ande akoso ye onu bi odwa so aye ton na no ba mbe kan adanse no ba na eba se adua ya ne blood tonic no ne ka kirew bibia ye no bena no tahene ne de ayom na wonim se obi ntimi ne di obi ntumi na obi ntumi nnom wo ya lusu moja no wan hwe to so cha obenya pressure nti wo se nipadua no o ma no relax no madua ya ne tonic ni bi wo bedidi wo bennom wo bedakama na omo e wo sickle cell na no obi bedi adanse se ne na wo no onno madua ya blood tonic no wo hunu major difference e wo mu ya recommend se obi ankono bi ya wo adua ya ne care no miensa ya wo cough care e wo aduro wo bo wa kata cho unwansi airborne disease ahwa wo de be SS amanfo no madua ya ne cough care ya wo ne SK ne also dro and ye liver care bia me ka say ye brebo no ene ye liver no ye adwuma hand in hand ba ko ho techema pa load no ko ba ko so e basa ni nyina say a asema ton na wo ya ben adaka no ye sew emma o liver no unya problem ko pa dua ya ni liver care ni be netonom e be boost immune system na wa obrebo no no na fight etia yare bia pesa ye obrebo no ndi basa onyare na the make say enyare ansa na wakoto liver care wo hon man numbi na no me na otaka o say provision is better than cures isra obo ban na da bia ho nye den ye de sie no girika de man ka ho asama me nko say say eye giri ka giri mo ma say me tama so e ma no mema no na obia no ma eboa no e mema no ma additional advantages e no munya e ma no to komo mukuru no na mema no so akoto de akoya adwuma no na
wo fie na bɛrima ntumi nyɛ adwuma ɔbaa no koraa w'ani nye ɛwɔ sɛ anigye so ba fie kɔpɛ gyirikegyiri baabi a tonto aduro bia bɛnya bi atɔ monya aduro a yɛ numbers no na mensɔre 0244 54 44 22 ɛna 0200 38 another 38 ɛna 31 yɛ WhatsApp line no deɛ sɛ dɛdɛ bi yɛka no yɛde mamu a yare na ɛwɔ hɔ a yɛtumi de yɛde huhu twa ne fa send yɛn nti te sɛ bia kɔmpo twa fa WhatsApp yɛn nso na agu wa twa fa WhatsApp yɛn wogya nan mogya wom anaasɛ okɔkɔbu yi a twa fa WhatsApp yɛn WhatsApp no yɛ 0555 79 78 another 78 bɛda asante akɔso ya ɛyɛ Akoma 87.9 FM Onua TV and Afe Osei Chrome TV and I wish Akoma mu nsɛm dwumadie yi baabi a wo bia no ebia na problem ebia na so how ebia na won so wo case a opese ode eba ye na so ye wo Kumase Askra ye no Kumase City Mall main entrance no na edi enhwe ni mu sa wo ba na wo yira kwan afre production lines 055260 1529 055 260 1529 055 260 1529 ofra ye bejo so na afe ya kire wo kwan no na bibia etumi ayeka ma menko na mene menua be ma side enkoto a ye nkomo twetwen no eso enti na ye duru ba bia osese kra de ene Canada no a eno no hwe anye yie yafo anko afe ewie kire kra book of eba Japan na honso no anye yie aha ena afe yaba Cuba Timako okoji Cuba visa no ena o se waji awie te 1 month ye duru Cuba na ye de ya to aso mato aso kwan akọ Guyana efiri Guyana na yakwa hemfa obobodin no Guyana pa oto ena ne o de tena Guyana kura sanke Guyana ne Ghana there is a difference bi ani te ekowie no ema ye bra na oda ya no obusan se na sese no ye be ye ndan ena o se minkotwa ticket ena ye bra ne se wono na obetwa ticket na ye de amaye o sika bedi ni nchen no ye sika ketwa Cuba de enye se Cuba sema nke entu esa sika ne ye de ema no kamu ntu esa 60,000 no ema no nti wona ese otwa ticket ye de ema me o se yise me ye de etwa ticket ena me so okay ticket de se ho pa mesa akoyi msika da ko twa ticket a 60,000 akodi ho de a me menye de menko ena me braba no ono nso se no sendi aye no ono nka ofo aso se menko yisika ye de enko twa ticket na se miduru kwan so na me ho kire me a obeton no ka na wo de apushi me ena mse no asem we de memfa mitinye de enje nti ye ya ma ye bra no sa afre agent no so ende ye nya abotrem ema no ye hwe nanima kwapem se ayi busumi ba ko ne de 1 month ne awu visa na awu ena ye bra no ne me ye Cuba visa no 1 month me bra no ne me ena ye ne me bra ba ne de etenase ese no se ndi aye no gise meji misika de efiri wo was one di no kuranye de ama me se me bra eba no wanyin cheme na me no wo eye eyi business ho asem eye akontuo na wo watima sa afamachi akọ agent ho akọji 50 million wo share afiri agent no ho dia se agent no se one twes kana wo na meji misika de afiri wo na cheso ni agent ni wo sa deal no deal wo pe obi de manual no waje the share I see enti me ye de aka chen se won fa misika ye de ema me no se no agent no aka chen se aha me dikan ye de amponi nuya ai me bra pa ba enti me ka chen se na eye de na wo de oji ni share no so enye ni share na wo de waje na wono no de na agent ni ya ma no agent ni dikan je no 150 million enti oji misika na oyi ono ne wote ne ka no so ye de ama no oji wan sika oji misika no agent ni ji wo 60,000 no en wote wan ka so wono ne ka
ɔsɛ agent no de ne ka 150 ɛna wate so 50 ama no wɔde ne ka 150 yɛdɛn wɔ wobisa sɛ yɛdɛn na agent no de ne ka 150 ɛde ne ka ɛma me busa no sɛ na sɛ wo se wo deɛ na ɔyɛ ama wo no yɛ welcome pay wokɔduru hɔ na watua ka na ɛyɛ dɛn na wɔsa ama ne sika na ɔso wɔde ka ama ne sika dada nti ɛhɔnom no ɛne maadwene anyɛ dɛ ankɔ ɛna msi no nsɛm a wɔne meka deɛ anokorɛ nyɛ dɛ ɛnhyɛ da ɛnni asɛm no nti magye me sika yɛ dɛ afi no hɔ ɛma ɔno no korɔ no asan ka kyɛm saa sɛ saa na ɛbɛkɔ deɛ a agent no ɛka kyɛn sɛ ɔyɛɛ Canada no anyɛ yi no nka ɔbɛtua 450 ayɛ dɛ ama yɛ back na memesa de Cuba asɛm no ɛbaa mu no before sɛ ɔbɛgye Cuba visa no ama yɛ no ɔwɔ mpanyimfo a wɔatuatua sika ama ɔmo nti Cuba visa na ama sika no ayɛ dɛ ahye na sɛ Cuba no nyɛ wo na wo ka sɛ wopɛ sɛ wokɔ wo na aka sɛ wopɛ sɛ ɛnyɛ me na mese mekɔ Cuba meka kyɛn sɛ ɔbɛnya Brazil visa ɛna ɔno ankasa yɛ dɛ ɛkɔ tusu Cuba no yɛ dɛ ɛbaeɛ nyɛ wo na wo suggest ɔno na kae nti sɛ asɛm a me ne me braba no ɛtwe no agreement a yɛde startee no sɛ adeɛ no anyɛ yi a ɔno asɛm a me braba no ka kyɛm sɛ agreement no anyɛ yi a agent no antimi anyɛ a megye me sika yɛ dɛ back sɛ agent no ɛberɛ a wɔkasa na agent no sɛ ɛyɛ wo ɛne ɔno ne agent no meeting ɛna ɛkɔpie sɛ wantumi anyɛ ama wo ankɔ baabi a wopɛ sɛ wokorɔ do a wogye wo sika baka anaasɛ wo nua no na ɛkaeɛ me nua naa na ɛkaeɛ na wobisa agent no nso sɛ sika no yɛ refunded tɔ ɛno yɛ ɔne me braba no ɔmo nipa mmienu no ɛnyɛ wo braba na ɛtu kwan ɛyɛ wo na wotu kwan ɛnyɛ wo braba no na ɛtua wo akwantua no ho ka ne wɔne agent no akɔdi saa nkɔmmɔ no ɛyɛ wo ɛne woasa wo fifiri ɛna wopɛ sɛ wodi tu kwan kɔyɛ adwuma wahunu enti ne sɛ ɛnhyehyɛeɛ bi wɔ hɔ a ɛyɛ wo ne agent no na ɛyɛ ɛnyɛ wo braba no ɔno na ɔdi anim mimi nim agent no wɔn na anim no ɛna bibia ne a ɔno no frɛ agent no ɛne ne yɛ dɛ ɛkasa enti wo ne agent no ankasa da ɛberɛ a me ne agent no start ɛkasaeɛ sɛ ɔse yɛmbra Accra no ɛmbɛbɔ yɛn nsa no saa mmerɛ na me start ne agent no yɛ dɛ ɛkasaeɛ wohu n'anim da mehu n'anim da okay saa berɛ na aduru berɛ bɛyɛ na wohu no na aduru 6 months saa mmerɛ na ɔse akɔda pending anyɛ yi no nti na kyerɛ sɛ process no nyinaa mu no from 1 month ɛkɔ no ara no na wohunu ne da ba na wɔkasa wɔ phone so yɛsɛ ne sika no nyinaa na mehu no da wokɔ sɛnde sika no wɔɛkɔ bank no nyinaa no na wonya ahunu no mehu no da ɛna wotumi nya agyidie wɔ ne mu na wo nua wo braba no hu no wɔka kyerɛ wɔ sɛ nnipa dodoɔ san agent yɛfrɛ sɛn yɛfrɛ no Adams ne din a wonim ano no ne din a menim ano no yɛ a wɔte hene ɔte menim baabi a ɔte na office no wɔ Accra office no wɔ Accra so ya asɛm o moma mo ani na hɔ sɛ no nipa nyɛ o wɔmfa wɔn sɛ wɔn ne sɛ o ɛyi Said ayɛ adwuma sɛ Said wɔ kakra no wɔbra ɔmfa wɔn sɛ wɔbɛtumi na obi ahyehyɛ ho agyi sika adie yɛn trust nipa sese sɛ Accra sɛ yɛka sɛ nkran te sɛ yɛka kyerɛ sɛ kumase so eti sɛ yɛka Accra Greater Accra region na mekae din no baabi office no na mekae din na sɛ yɛ start process no bɛpem ndɛ koraa yɛmfa no sɛ 2 years no 2 years aba 2 years na na yɛwɔ mu no nti ama meyere fi mekɔ office wɔ bi wo ne wo nua no hu na kɔɔ nti later koraa mpo a ɔmo twe agent na afei da bedrum no bi ɔmo fɛ agent na wɔmfa no yɛbra na odi anim no ɔne nuhu no kɔ Accra ɔmo kɔ ya office ɔmo close no ka me baby sase wakɔ akɔ hu me sɛ yasesa padlock ɛde foforo ato ano a na sɛ dada no ɛda no no ano wokɔ ɔmo timu yɛ adwuma ɔbɛsesa no ya close no afei de ɔmo close office no ɔmo close no yɛbra na odi anim sɛ no ɛsɛ yɛkɔ agent no efi a wonu no woso wonim agent no fi enti na nuhu no wohunu agent ne wɔ hene fa ɛyɛ den na ɔne ne nya contact to ɔse nadamfo a ɔne ne yɛ business nadamfo no hwan nadamfo no agent no
ya wone ne ye business wone ne ye connection nti onim no obi a onim no de ena wono nso no se ne me braba no esitie no so obi ka chem se obe ye saade na me ngindi so de oben wono na wante abo bi beka wo a so oben no so efri wontuma abo bi beka wo efri wontuma wono nanim se wa ya adwuma kakra wanya sika wono nanim se wani abre a wo pese wutu kwan mimi hu a minim usika wo na minim se wo pese otu kwan wono na ben wo ono na wo ni di nkomo wo ka wani so ade hunu de kire no pa onim bibia exactly so ono na bebu wo na obi a wono wo se na agent ne pese wo de ni tu kwan se so wo se wono ne na ye business emu de hene one na ye business na wo ma wo de betu kwan na wakotu esika na waje ne share ana agent ne yes wo de wono so tu kwan wo se ono agent ne de ono no tu kwan okay na ono tu kwan no wamfana tu kwan ne sidan na okay wo no so wo pese wo kɔ hene okɔ Canada okay ono so pese wo kɔ Canada ni bi me da se na agent ne bu ana me na tu kwan sa bre na wo so wo pese wo koro no na ono na ye ne process na dru hene minimba bia ono waye ne process na akodu wo senka obisa no ono no de nti a me mantima ambusa no o se oni sikantino wontimi nya ne ntenteme nya de ema no woni die sika no wontumi nya ho ntentem emfa ma hwan woni sika akotu kwan ye dan wo waboa wo hu na wokɔ because wo kɔ no wonim sɛ enye dan a obagi wei enti ansa na abɛka che obi sɛ ɔmo a ɔma wo ntu kwan no na wo waboa wo ho waboa exactly enti so wo mo ne ho a esi dan na agent Adams no ɛka sɛ wɔde ne tu kwan ɛna afei ɛno kura akyire no ɛyɛ dan na wɔse ne sika ekodi agent ne ho because no wo mo ne ho wa ama ne sika oniska enti yɛ dan na agent ne kɔde wɔ no ne ka we can pay so kra de nka wokɔ a wo mo ye bibia ma wo okɔ a na afei wo de ayɛ adwuma atete no mo de atete wo ti si dan no no ne sika ekodi agent ne ho ma no kɔkɔ te wo de ne so e de te wo no ne ka so connection ne kura yes ampurampu no anche bia na ɔtɔ ka obeto ka no ɔtɔ ka asɛn anche bia na ɔtɔ ka odam enye saa ka no no ɔse nka kɔ Cuba no sa efom kɔ na wuduru kwan mu na sɛ wo kyere wo obeton ka no na bo ɛne wɔn ton saa ka no mfa sika no a wo ɛka no akɔbɔ ne mfa ma ne fa ɛhye wabrabɔ ase on to obetumi aton ka no ɛwɔ abra wakɔka ɛkwan mu a no wɔde asɛnde wɔ kwan ni mu ɛkwan ni mu hɔ de a ɛne wɔn ton ka no no wɔfa wo sika ma wo sisi a ɛdi adwuma no ɔno yɛ ɔtonton TV ɛwɔ tafo ɛna wɔn so na wɔyɛ dan na me nne wɔ hɔ ba yɛ sɛ deɛ na metwi pragea ɛma me pragea no kora no maton later on na mesan kɔyɛ adwuma bi wɔ sakropɔn kakra na matima bɛsan bɛtɔ bio a me de yɛ me ala me baabi a kyɛ sɛ ɛkyerɛ ma adwene kakra nso ɛyɛ sɛ nuhui ne ɔpapa ɛna ka sɛ ɛyɛ ne nua mo nua pani ne ka sɛ wɔ baabi aden no wankɔ baabi a na mo nua pani me kɔ hɔ na ɔno se daabi ɔsɛ hɔnom no papa no ɔbɛtumi aboa me na ɛnyɛ ne ntɛntɛm ɔsɛ baabi a yɛ bra ne kyerɛ me no ɛno ne nyɛ ntɛntɛm na wɔn ka sɛ aburokyire kɔ yɛ ntɛntɛm ebi wɔ etimi take ebi for so many years o aburokyire kɔ ɛnyɛ ɔkyena na watena pray mu na wokɔ ɛyɛ process tini ntɛntɛm ne deɛ wɔ hene ya semo ɛna fast track no sɛ yɛdu fast track no yɛdu yɛnkodu sɛ kurampo a me passport kurampo no asa akodi hɔ akodi agent no hɔ akodi agent no hɔ and na de sɛ mo friend na munya no ɔno sɛ ɔfɛ na wɔnya no ɔno ne sɛ na what try me try enko kra wari ne chip no ye bra no busa ne sɛ o agent ne picture oso oni ne picture ɔwɔ oso ɔno ne agent ne picture enyo waso ɔne na ye business no
Emma ye brand sabusan say unim ni fie or so onim ni fie. Office no kwa no ni. Me pese me kasa Emma no ye brand busan say unim ne yere or so onim ne yere. No onim ama ni sabusan say onim agent ni na busuani ba na say obi oben no or so onim. Na ye de busan say na nim na onim no kwan ba so na onim. Na wono kra woni agent yi a wo ye business no. Na enipa dodo san no wode wo matu kwan ama wono ankasa no hu no wahunu say oh agent Asumesi agent Adams wode Asumesi to kwan wo ka Canada wode wan to wode nipa nsia na akwa Canada wo enipa dodo san na Adams ede wo matu kwan akwa Canada wotumi ma wode usika sa ekokoma no na chese no na wose 1.2 billion na chese no say owia na ka de half aka no be ma no anasa say owie na akoduru a ana na enhyehyɛ ya ne te sɛn so owie na oje visa no otwa ticket ma na ode ne balance ama no okay sana hyehyɛ na akoy na Canada na anye yi na okase Brazil Canada na anye yi no agent na kasa sɛ o se Japan ukwa ile wo Japan so ya o so aye mistake anye yi eno kwa so mo convince o so ai no so anye yi na woka Brazil na me ka Brazil na so wontumi na ono ankasa kofa Cuba na sembai na omo ka se ebia Cuba no sika na wode man 60,000 no o ka se ma wankasa wontwa ticket no eno no ubisa mu hunu se ebia Cuba no wo kwa ni nyina na wo ticket ni nyina ebe sisɛn me ma musa na ono no ka se obeboaye se me se me nkɔ Cuba na form fa no sika ekawom ɛna ono no se no onim se kawo na obeboaye to oji wie ya na oyɛ de ɔtwe no ɔso wontimi mboa asemo jese enipa bitim wode anasa wode bɛyɛ mpokra no na unua wankasa wunua ɛna wɔsɛ utumi ebu fast so saa wone ne kɔnhyehyɛ sɛ bi a sɛ wɔyɛ na anye yi a ebi a outside usika bɛma wo anasa ɔka kyerɛ sɛ ɔyɛ na anye yi a usika hyem ɔso ɔyɛ na anye yi a ɔbɛgye me sika yɛ de ama me no me ne agent na anye nhyehyɛ ɛyɛ nuhu na sese me ne wɔ asɛm me ne agent ne yɛ nhyehyɛ bia nunu no ɔkɔyɛ ne nhyehyɛ a na ɔbɛka kyerɛ me sɛ sei na yɛ de ahyehyɛ wotwi abobo ya kama enye sika say na we say na wetimi to taxi a wo tira mu abaye Uber enye sika me akwati say ai metena Arab for ekrom da ntina akonto no ewo manisu say me pese me ko na Arab for kro na watena so da no koye kwesi say ya wo tintin da cho pese o sa akoyi se wie ye dia no wo say akwantu mu ye ebi e wo pese o mu bo so one so pese ye kro but saka was a bit 60,000 years ago ye the business yo ye no krapa be me na mamu akwaba be je so pa ma na pomu te say boko na so e nyame adom me ho ye pa Dr. Amu ho ye ne ho ye pa ma ko ye de nyame ase ye Zahara Enupa ya Caresic Ventures de aba Zahara Mr. ne G capsules Zahara man capsules and a Hindi heba Mr. Be me na ye nkwa ma ko medase e wo akonya kese a ode ama me na me de enchia pesi so free Caresic aso ye ema ahwefo ene etiefo nyina ebe metena sese ya no hu se Caresic nupa ye de abadwa so aye frɛ no Zahara Mr. Zahara G capsules Zahara man capsules ene Hindi heba Mr. ye nnoyi mu nkomo emu adanse ene emu nkyekiremu ne ye de besom mo no the phone nkomo ya hyase yi ye de ya duru aye frɛ no Zahara Mr. ene Zahara G capsules ene edi kan e won nkomo twetwan yi mu sa duro we eye duro a eye bibiduro kan oba ene bema etimi nom se uye oba na utiemi atiemi ye oba bi wo ho a 2 years ni 5 years ni onya ne menses da oba bi so wo ho a onya ne menses na da krope na atwa eba ne sa na ohaw pa no na mu e wo na wom se uye oba na untimi emu nsa untimi enya wo menses na ma wa wom wonya problem oba me say wa duro ene Zahara Mr.
ɛne Zahara G capsules. Sɛ woyɛ ɔbaa so na wɔ hɔ na nnam yareɛ ɛne wabɛtena. Ɔbaa bi wɔ hɔ a wafa nnam yareɛ bi te sɛ gonorrhea, syphilis anaasɛ chlamydia. Ɛne na bɛtena mpɛn pii no ɛba ne saa etimi egya no dwonso yɛ ayawo. Ɛba ne saa etimi ma nsansan bi a ɛho nyɛ nika koraa ɛte gu na himfie hɔ prekɛsɛn. Ɔbaa bi wɔ hɔ a etimi egya ne sisi yaleɛ. Sɛ woyɛ ɔbaa na wotie me na nnam yareɛ ɛne wabɛtena. No ɔno deɛ wayɛ n'adwene sɛ ɔnkɔ wagye asetena ɔbaa me sɛ kɔ drugstore, pharmacy shop, herbal shop bi ɛbɛn wo. Wo se wo pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules. Sɛ woyɛ ɔbaa so na wɔ hɔ na white anaasɛ odepo ɛha wadwen. Ɔbaa bi wɔ hɔ a ɛne na bɛtena. Etimi ma sɛbi nsuo bi agugu na ɛho nya nika koraa. Etimi so egya no nkekayɛ nketenkete. Sɛ woyɛ ɔbaa na wowɔ saa ɔha wei mu a ɛdura ɛbɛyi no nyinaa afiri hɔ. Asa ma wahemfie hɔ no akyi yopo ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules. Sɛ woyɛ ɔbaa so na wowɔ hɔ na wonni atenka. Ɔbaa bi wɔ hɔ a mesi ɛnɛ na tenka no awu. Sɛ woyɛ ɔbaa na wonni atenka na watenka no awu a ɔbaa midi Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ho adanse ama wo. Ɛno ne adura ɔbaa onom a ɛbɛboa wo. Ɛbɛbustiw na watenka no awu no. Ɔbaa a woda hɔ a sɛbi wo partner to sign kora unhunu hwee no. Ti kɔ drugstore, pharmacy shop, herbal shop bi ɛbɛn wo. Wo se wo pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules. Sɛ woyɛ bɛrima so na wɔ hɔ na nnam yareɛ ɛne wabɛtena. Bɛrima bi wɔ hɔ a mesi wakɔ wura tokorobɔ ne mu. Mepa kyɛ sɛn. Wafa nnam yareɛ bi te sɛ gonorrhea, syphilis. Aba ne bɛrima no fɔn ana ɛfɔn. Ne bɛrima no nsansan bi ate agu ho prekɛsɛn. Ne bɛrima no ɔdwonso a na ɔbrɛ. Na ɔkyem ansa na dwonso no atima ba. Ɔwɔ abɔnsa dwonso ɛka ne ntɛntɛm. Ɔdwonso a na ɔhuna mane. Na ne bɛrima mu nyina ɛbɔ no pɛ. Kyɛ sɛ emu hyehye na nkasa. Bɛrima bi wɔ hɔ a ɛba ne saa ɔbɔnsa amanehunu pa na ɔhu. Ɛwɔ abɔnsa enso fitaa na efiri ne bɛrima mu ɛba. Sɛ woyɛ bɛrima na wowɔ hɔ na uhu saa nneɛma wei ɛwɔ ho a bɛrima Zahara mixture ɛne Zahara G capsules no ɛduro no aba sɛ ɛbɛboa wo. Ɛno ne adura onom a obɛrima na ɛsoate no obɛrima na nahoɔde nyina aba fam a obɛrima na hia na ehi no obɛrima ne nyina ɛbɛ restore back. Ti sɛ woyɛ bɛrima na nnam yareɛ bi te sɛ gonorrhea ayɛ for 10 years, 5 years, 15 years na wakon bɛrima unhu sesaye bia wo ma me se me no ɛto nkyea. Zahara mixture ɛne Zahara G capsules no yɛde ɛduro no aba sɛ ɛmbɛboa wo. Kɔ drugstore, pharmacy shop, herbal shop bi ɛbɛn wo. Wo se wo pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules. Ɔdɔfo bi so wɔ hɔ a wodwale awie no na yɛ sɛ deɛ biribi ɛnenam ne ho no na yɛ sɛ deɛ ahokeka nketenkete bi saa deɛ wei ayɛ na yɛ no wakon ensesaye bia wɔ mu ɛmam. Ɔdɔfo wote saa ɛdura ɛbɛboa wo ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules. Ɔdɔfo bi so wɔ hɔ a ulcer pa ɛhanadwen ulcer ɛne na bɛtena. Ondidi ya mesi buoyi aduane so tɔ ne yam a na amanehunu pa na ohu. Ubonsa ne mfe ubonsa ne boa no nyina ɛhyehye no. Ɔdɔfo wote saa na ulcer ɛne wabɛtena. Ɔdɔfo mesi Zahara mixture no ɛne ne G capsules no yɛde ɛduro no aba sɛ ɛmbɛboa wo. Kɔ drugstore, pharmacy shop, herbal shop bia baabi a ɛtɔn aduro Ghana ha. Wode oduru hɔ a wo se wo pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules. Obi wɔ hɔ so a ɔwɔ weak immune system. Da bia ɛwan ketenkete wabɔ 5 years 10 years ɔda ho bɔ wa. Wobɔ sɛ ɔno nko a da bia infections na ɛha na dwen. Da bia cold kata wobɔ sɛ ɛtete no. Ɔnante kakra bi a wobɔ sɛ ɔhuna mane na pomden no ɛwɔ fam. Ɔdɔfo wote saa Zahara mixture ɛne Zahara G capsules no yɛde ɛduro no aba sɛ ɛmbɛboa wo. Kɔ drugstore, pharmacy shop, herbal shop bi abɛn wo. Wo se wo pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules. Ɔdɔfo wotɔ aduro na frɛ na mayi biribi a onti asie bia no
yɛbɛna agyaagyeɛ ntoboaseɛm akyerɛkyerɛ waseɛ 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0248 0248 56 56 93 93 35 35 0248 0248 56 56 93 93 35 35 Adafo yɛbɛkɔ yɛ aduru a yɛfrɛ no hindi herbal mixture na sɛ aduro we ɛyɛ aduru a ɛyɛ bibiduro kan nubuna ahodoɔ ɛne yɛkeka bom atwitwe mu ahoɔden ɛde ayɛ hindi herbal mixture Adafo bi wɔ hɔ a malaria fever pa ɛha n'adwen da bia n'anum atɔ wobɔ sɛ da bia nipadua no ayɛ hyehyehye na ne ti ɛɛpae no ne ti ɛɛdwan no wobɔ sɛ n'apɔ so nyinaa ɛyɛ ne ya obiara sɔre anɔpa wobɔ sɛ ne energy no wɔ soro a ɔwɔ ahomka ɛkɔyɛ adwuma no wobɔ sɛ ɔno nko a da bia na pɔmuden no ɛwɔ fam ɔrɔfoɔ wote saa hindi herbal mixture no ɛno ne aduru a ɛbɛboa wo kɔdra store pharmacy shop herbal shop bia wodeɛ wosɛ wopɛ hindi herbal mixture ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a typhoid fever pa tete no ɛne na bɛtena wako ako ɛyɛ aka no so ani ohun sesaye bia wɔ mu ɔdɔfoɔ wote saa fa hindi herbal mixture na ɛyɛ waduro ɛno ne adura ɛbɛboa typhoid fever na tete wo no mesi ɛbɛyi no nyinaa ɛde afiri hɔ ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a high blood pressure ɛha n'adwen ɔdɔfoɔ fa hindi herbal mixture na ɛyɛ waduro wate ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a ne sugar level no da bia ɔbɛkyɛke no na ɛkɔ soro ɔdɔfoɔ fa hindi herbal mixture fa ka aduro bia onum bia ho na yɛ aduro a ɛbɛboa a regulate sugar level na ma wo ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a adwuma a ɔyɛ no ɛden mepa kyɛ sɛn ogyina ɛntenten ɛkyɛ ɔyɛ adwuma wɔ egya ho ɛba ne saa bɔnsɛ da bia no ama na pɔmuden no ato sin ɔdɔfoɔ wote saa medi hindi herbal mixture ho adanseɛ akamfo ɛde ama wo ɛno ne aduro a onoma ɛbɛboa wo yalie bia mese ɔdɔfoɔ ahinta asie wɔ nipadua nim no hindi herbal mixture aduro no ɛbɛyi no nyinaa ɛde afiri hɔ kɔdra store pharmacy shop herbal shop bi abɛn wo ɛdin ne yɛ hindi herbal mixture ɔdɔfoɔ nkɔbɔtwetwe no aduru yɛ aduru a yɛfrɛ no Zahara man capsules na sɛ aduro wei ɛyɛ aduro a yɛde aba sɛ yɛde bua bɛrima biara sɛ woyɛ bɛrima na ɛnɛ wotie me na wosan make excuses ana mabrɛ ana madwuma ɛdene ana yɛsa to within 1 minute bɛrima ɛne bɛrima ɛto gye wara ɛfiri sɛ yɛde Zahara man capsules no aba abɔnten sɛ ɛmmɛboa wo nti sɛ woyɛ bɛrima na premature ejaculation ɛne wabɛtena agye wabɔ so ɛteeteo ama da bia enumguaseɛ ɛɛka wo da bia adwendwene ɛda wo so a bɛrima mesrɛ wo Zahara man capsules no yɛde aduro no aba sɛ ɛmbɛboa wo kɔdra store pharmacy shop herbal shop bi abɛn wo wodeɛ uduru hɔ a wosɛ wopɛ Zahara man capsules sɛ woyɛ bɛrima so na weak erection ɛha wadwen bɛrima bi wɔ hɔ a mese sɛbi esɛm na adwo ɛba ne saa na ne ho yira no ɛba ne saa na enumguaseɛ pa na aka no bɛrima mese medi Zahara man capsules ho adanseɛ ɛde ama wo bɛrima bi so wɔ hɔ a ne nkɔmmoa no ayɛ mmerɛ bɛrima Zahara man capsules ɛne waduro bɛrima bi so wɔ hɔ a mese sisi yaleɛ kyɛnkyerɛnkyɛ ɛha n'adwen ɛntimi ɛma ne mmu adwuma ɛntimi ɛma ne delay ɛma ɔbaa no ɛne ɛngye bɛrima mese waduro ɛne Zahara man capsules ɔdɔfoɔ saa gye numbers ne biem 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 Other phone number is to the screen so to the fact at the TV no so bibia onti asie bia ofrɛ ya yɛbɛkyerɛkyerɛ mu ɔdɔfo de bia meka mentena hɔ ɛmma yareɛ no ɛmma wo nya mɔbɔ ansa na watu anamɔn apɛ currency nupa a yɛde ɛbɛgya so a yɛfrɛ no Zahara mixture ɛne Zahara G capsules a ɔdɔfo wo nu maduro na wode Zahara mixture no ana bɛmene Zahara G capsules no ɛne Zahara man capsules a ɛboa bɛrima bi a mese wayɛ mmerɛ ɛne hindi herbal mixture ɛboa ɔdɔfo bi a malaria fever typhoid fever high blood pressure and then a better you no pay order for your top Ghana ha a for bia your tongue drobia say a year pharmacy
herbal shop, licensed chemical shop, beer out of war, Obenya Biato. Now, I'm sure say, Uta Drona, Obeya dance here, Wakasa characteristic, and Bruno, papa, that's the Marco. Yamin Shaw, papa, Paminia Bema, aha, Akoma 87.9 FM, na Fionia TV, or Sacrum TV, Akoma Nsem Jumedi, and no, and I was shemidi at the Marcos, na ene, dear, and ye, awarisem, and a by the mum, Yenuya Bemebia, Obi, on one Casanuya, Ebuno, Edeno, Afaso, na messages ya, Ebano, Ebin so. Same thing or say what the guy is saying, the same thing happened to me last 2 years. My own brother, okay, Maminko, and Manasumra. Hello? Yeah, no, good afternoon. Good afternoon. What to say? Nyame Adam. Yada Nyame ase. No, na ye agent Adams away. Say me be Adam wants to say. So when in your business, you ain't down in baby or And then me Adam my business or a connection mine. Yo, me pacho church me munti wu no wan e de no ye ma wo Okay, de no ye ma yes, wo yes. bi ya e ma wo hu ye na wo gi ni di ya wo de wo nua e ko ye so fa ne ntukwan. Okay, the man me who Adam. It's free. Obi a friend of Jeff, so the man me who Adam. Me pacho church rem. Nipa a man me who Adam, my friend of Jeff. Yane me Adam din komo fa Canada ho. And also obey me, and I'm here for work saying. And I say 1.2. That. Hello, now I have an amount to say, I'm some hobby. Me pacho ye wo askwa ye wo askwa. Asana ka me so me pese me ba hobby. Okay. Ubetumi aba ana ye nye na ochina. Me pacho ne ma I ye say nye I na na try ochina. to say. Nyame ya I do try ma ma me explain kakra nkyere mo. explain kakra na bra china. Me explain kakra nkyere mo. Aha, na nyame ya do ma ochina no no waba. Okay, the tie me Canada option. Canada na anye ye no. And I was Canada no wa boka 15,000. And I'm saying one for me balance of 450 ye den. And mommy, I connection mine, but so with you me Ba. Okay. And I was obedi come me 25,000 I'm saying de. So I say Canada the other swat dia dia can me here man dey na. And 3-4 days time or the option ba say Japan so honum. Yepe, and I'm say Japan no yempe. O ma me bisa the papa na answer. The bisa the papa na papa na ninja when I'm so bet me na Japan dia ma dia Japan dey say US ne Canada na papa so be nya ma dia on from my bet me person the same options say me person be start Japan no na sika no asaka say anye no asaka say eso aside dey ati me person no say anye ya o me 450 na be den ebe ma me person so mutie Odi e kasapa na metie. very good. And he almost started Japan no or first one. Second one, I'm the third one on Moko visa no. And you deny no mo yan pa ma wo. And he na awon me papa no yeden. Oba me nchen na me hunu anamofo fra ma yeden. Metu wa ma. And he o ha and o free akaba takle say Japan na anye ye but the only connection man na ye ni omo de Brazil Cuba. Ono so pe Brazil. And I got one no so ntimi nya obema no Cuba de and o di Cuba visa na yeden edma no Cuba no visa ba wie ya o so onko and also me send me call two options Canada Japan and ya me ko use 450 Canada here. Okay, so It's that's me my pacho. Agent the friend is saying. the friend Adam Okay, Adams and Kwana name. Adam and I Nadam for can your friend Hamza. And you are not down for agent Nankasa Otter Hene. O Accra. What's a Hene? The office no Kanda. Okay, na juma no dia na travel and try na ye dan wo company. Travel and tour. Okay, edin no ye dan, edin no ye dan. Edino meba. Ye pese ye hu travel and tour no edin. Wo mo company no ye pese ye hu din. All right, edino me respect about message to the head. I'm a man more office one of the or no office on your back when you answer. But na say mo office na say mo kwa office no ye bia na ya tum.
ya call first one no mum by na dam no mo so call Nigeria ni nya problem to call honom the next one me ma amafo 20 ye no me say o ma cross down me da say me pa cho wo see enam obi a friend Jeff so na ma wo hu no meboa Adam Jeff no so connect no e de ma so wonfa wuntu kwa ya na pepe me pa cho no de wutu kwa me dey no say work and pay and no be pay me person me hu say work and pay no do ko mantianko went to be anko one wa bambu ye ana wono na went to be anya ma wanko na baba mbu ono ne tira me sika bi se me mfamra and am say some amount ne dey me nya work and pay ne dey make me better amount ne dey me nya nti wo dey no ka se fa se na bra me dey no pay almost 1.3 billion me pa cha na work and pay 1.3 billion me pa cha na no so me tia me pa cho na Jeff work and pay ne dey na me ntia sa o work and pay ne dey na me ntia sa edu sa but no see me pay me visa dey me pesa ka amount ne bla na me nya me pa cho Jeff no ka kire wo say Adams edi ni pa do say na etu kwan ya wonya ne mu gidi bebre sana just ka kire wasi bebre anaso wo ma wo hunu nipa no o ma wo ni binum ka sai wo dey evidence ma wo nipa ba o ma me hu business ni bi o mo send business ni mai o send dey na ma wo o mo send Japan ni US visa ma am say bi wa kwa o mo dey ntia o ji ye kwa half ni say o si nipa ni bi o me o mo di visa ni o mo nya sta me den e me tia be we be dia on for half of payment here then emra sana Adam wo ti wo de no kire na ma wonya agidie woni mu sampa wo de nkrofo ta pepe na ma wonya agidie woni mu sampa wo de nkrofo enya baako me for no office na enya baako nya mienu nya miensa bebre ono to kwa akọ ho bebre akosia na di fomo akọ office akọ Canada embassy akọ bo mo nsa na ye bibia woni mu no senu de ombetimi aye na se office na operate enu ti se o ye jani o pa ka di ti no wato office ni mo na wato pia fa jan yes o munya problem wo munya dey problem azam problem no munya wo enti no mo move ko different place na me person me hu se wo no mama wo mo de sanya ma wo ya cheche wo keke wo se wa tie di ama wo ma wo nua de second sa kwa kwesem madam ya bote na tie na wakati mo se wa visa man dia abla wanko anu bi nim joche wo se wa Canada na wo ko visa ma me o se me na me de ka wo se wa Canada wo ka se Canada na Cuba no me sandi onu kwa na kwa visa no so buy sani sika kwa kwehye mawie senka Canada ya anya ye no ka kire ne se ebia somiji wo sika ankoje na de ni sika kwa kama wie eti trace wo bi visa no wajina susu onko me na me se me koda me ka o mo se mi na visa eti de ho no eye de na wo kwọkwọchi ni sika no ukọ agent re ho na wo kwaje wo share free ni sika wo de kwa ma no me na ono no kasa na makwa agent agent wo no kasa me sika anu kwa agent wo ante interest na ma me kasa 5000 me de ono no to no me muru 5000 na ono o kasa agent ne dia ma me so ono no to no me 5000 no ka agent ni ka so no to na 50 ni kamende na ni kamende eti when you 5000 when you sika no so enye ni sika me ndi sika bia 5000 when sika no ono na ye go bank transaction de ma ayi mo boy ni ma ni ehun say ye buru na say ye buru anyo na ba no na kwa ye transaction no me it is me na ehun sika na ono so na mo so when waka che say agent ne betimi aye bibia eti wo so won fa sika ntom no ono so de wo de kwakoto mu eti se wo ka se wono na de akoto a wo na wo nua no na wo introduce ni pa ne de ma no aye sa pepe but ono no wo ka se wo se me ma discuss akọ mo obi kana me se me nsem da ama me se won sem se wo na wudi animu one agent Adams say one why no onimu no eye wo papa se wo nua pani agent no me kwada ne ka wo say kano wo de ade visa no so mama so da ni dia treja aka ma visa ya hu say original they say they want business we have up to now busa wo trade no they wouldn't have business yampa because they want to be crazy akọ hu say papers ne your original ne won yema wo kra wo die pokra wantumi anya ho adwuma ama wo see then na wo to be trusting us wo betumi aye wo nua yi de e de ama no worry
So let me lie and you, and including the show in the or send me the energy. Let them pay a series. The new was got to come up for 5 years. We try to set up a family and 1 year in Ambo, and I'm going to put that as canoe. Said, "Yeah, we'll patch and say agent and Eddie Munina Muhamana." Sapa Pepe, I mean, my colleagues and I cry 3 times. And then once on a call, you open the movie echo. And I'm also getting into a minute, but she again, I was 20 up to now. I have some little plan for your class about 3 times. Oh, yes. I can't want them. Oh, yes. Okay, what do you say? We see a canono. Menchemu kakra, what do you mind? Would Yami Adumachina, Bomodiana Bra, Sabaya agent, no, yin na ye beka boom. Na baby, I walk out Shebiano, ye bet me a fashion out. Mate, Medase. That's Saint Yami Adumachanopa, ye bet when me Kumase, Asqua opposite Kumasi Mona, why? Mate. But maybe I'm patch Beba no pa 10-11 now, hanky any budget. Mate program here no meda. Maybe no meda Saint Yami Me basa visa na, ono de jina ho no send visa no. E ma. Na yi shino boda. De china. Okay, what that is go. I'm china. Me patch on Martin, evidence be a wo no. Evidence be a wo biano fabra. Na ye fa agent. Evidence e o me phone to biase me de beba. Meda say ye hia ni nyina. Okay. Yo, okay. Okay, no meda say. Aha Akoma 87.9 FM T. Side. Nyame adom a ekira ye besia oni no hu nyina. E wa ha say. Na ne wo se ye tumi de boa no ya ye tumi de aboa. Why? Okay. Aha Akoma 87.9 FM. Onia TV na fe wo say Chrome TV. Wada woroma baby biada wo bia no bia na onso wo problem be me bi enetete wo o baby enetete wo be ma no eja nkoda ni nyina e dia boss so ene be me bi di wasimpa e ma che say why you so depressed abrabono aye bibia ho dia ma sanso e no baby nso eye wo sa wada woroma eye Akoma mu nsam dwumadi so na de beba eye japade won nsam nso a eno nso wo ba se e wo se ma lawyer be mu a ye be ma lawyer bem say the media bi e wo se enso ye di fa ho bia nso ye bedi e de afa ho e de ama esisi kwan bi a obi di wa fa so no say ye betumi aye ho adwuma ye be ka chro sebra enti wo ba na wo form kwan a wo be free production line 055 260 1529 055 260 1529 055 260 1529 0245 301462 0245 301462 enti ofra woka asem ne kakra kire ya na fe ye betimi a ye ho adwuma na yamawo aba eye kantanka herbal pharmaceuticals research center wonom na de emulate herbal supplement aba bomodi asa emulate herbal supplement you betumi ama wonsa aka ebie mana moto na ema wonsa enkebe yade abo yie pepapa say hepatitis arthritis anasa stress eboa ononomu a eboa ma nipadua no esiso kama ebisi immune system no ema o say wunyini yie yade entaye ema nipadua no rough sa shane so ema me say empanifo befa 3 tablespoon 3 times daily not to say ufa tablespoon miensa anopa miensa ewia miensa enre miensa sa pepepe ne fa no open for the ma bofra no for the only mrofie dumie no entumi emfa kantanka herbal pharmaceuticals and research center edre friend emulate herbal supplement no ebe ubenya bi ato ebi eto edro bi anemum no for 0555 610 592 0555 610 592 Nama wonsa enkebi eye Hepasco herbal capsules make am for ete amount Hepasco eboa na editrosfy enipadua no emo wada woroma ebe hohoro nipadua no mu ebe yifia ewo moja no mu nyina ede efri ho na wanya moja korogye am na de efrisa no ye wo nipadua no emo ede amount na abo liver obrebo no ebe bobrebo no ho ban papa enu nti edra enei wohia eye Hepasco herbal capsules na eduane a yedie ni nsu a yenum nyina no aye chemicals no Hepasco herbal capsules na ebetumi abo aye kumase Mr. Eba
ubenya bi Colina Blazer Record Freddie Mens and a CAC Pharmacy ubenya bi Water Junction Crime Casco Ball Shop Ewachimota Mall 7 Presby Junction wa Alajo Okanshi Drag Lane and Hallow Sable Kofodia Casco Ball Shop Jackson Park one Celtic Barbering Shop no and a share nimu anasa public toilet no takrazi mensa Sir Charles Kojo Chrome Pharmacy and when you so obenya be Christ the answer be your friend 055 745 3579 055 745 357 and now no man saka the name ka hit patch ne de mi akasa se ma so bi ahwa ka me ntumi ni hu dance ye ka ma papa and no me fro se me kwa be ni akua bi sa me se na wo fro ne se me si me nana ye ka hit patch na wuro mo and na ye nkonya sa wo mkotodwo mu atre se and na mi tumi fro steps sa no me se wada enye fede agro na enya agudi and enye bosirimuka me se momodi ama wo sa enke be kotodwo usisi wa ya se na eye wo ya wa chiri dompe wo mpo na eya wo ya wo kwachi a wo de no asa wo waya na wo de atare ho 24 hours boma wo be wai no wo be hunu se adwo so anya se bia adwo asa abechena eno ano no eno iti mamsaka honka hit patch no bi na entube emo a enkrai origin chemist ubenya bi ewo ho takraze ebuakwa pharmacy na eye Kendix Pharmacy, Ashanti Region, Alphaville Pharmacy, Jasper's Pharmacy, Panacea Pharmacy, and Adani Pharma Limited, Tamale, Malarigo Pharmacy, and Western Pharmacy, Ubenya Bifre 0599 80 22 97, 0599 80 2297, and 0248 5090 03 0248 5090 now Emma was enkebe na home sweet Syria Lego mix no de eno de friend Tom Brown no he enkwada ho ena panifo so eho eye kama de ye papa na wodi an say wodi wonchiriketu bi na wodi asomu na wodi asiso sema mi ensape na chese abene 3 minutes pepepe na aduane no bo no aye ready na chese wodi o mereche wodi agumu eno an say moko Poco Trading Kejetia Dr. Mensa store number C14 ubenya bi Etum Pizza spare parts wa wonso and Edum Pampas Ultimate Lane ubenya bi KO Adesha Market Ebuako office so tana so ni atonso woko hwa ubenya bi friend 0246 697358 0246 697358 ma onsa enka tombra oyibi ewo ho na wonso eno no eye Victory Garlic Mixture wa wo hwe garlic ya yade a eboa mani pedua no eno nti se wono no Victory Garlic Mixture beboa na ana ne srade ada wonti no nyina ma moja no de afrisane yie pa ewo enti no emo eno nti ene wo ho a bomodi aso bema wo saka Victory Garlic Mixture no ebi fre 0242 545633 0242 545633 baby ato adrobia no onsa ebeka Victory Garlic Mixture mamenko na menimenu abema enimenu abenkodi nkomo eye agai osieto sen eye Samens Vita benena mamemo akwaba Marco meraba akwaba yeah, okay wadawro ma plane into mami Marco yama hefoni na akwaba enfamra Pemsan Company Limited yakofa Samens Vita Herbal Mixture and then capsules ediaba you know shall say dia na ye wapomudi nko a enam se mpanyimfo se ama me no wanse no eno ene yare enti no bomodin so do aso be fam ye simadu intem na ye no ntwetwe nkomo na menim say komo twetwe ne be bewe na wonso anya wo hawo ana wo yare no ho promesi bre na aboama bibia nso atimi akokama na numbers ne wo TV ne so bomodin afresh si a bibia e catch us and numbers no friend hian and am say obedi kan frɛ na what try said the ohaw na wo yare ne tie na yahwɛ so na yatimi aboaw number negative ne so ne doctors omo ye aduru na numbers enti all free na all can the how na yahwɛ so ne de aboaw wa wo hwɛ TV ne de egu so wa wo tie radio no obefa pen na so obefa phone na yabobo number no 0244 718 557 0244 718 557 and it was 0241 604 702 0241 604 702
702. We a numbers are Pemsan Company Limited. Yedi edi jumanti fresh sia. Nene doctors na ending komo. Yebedin komo kakra afa yen room yene ho. Again Siemens Vital Herbal Mixture and then the capsules. And I've a pre-care prekese powder. Mamini ka afa pre-care prekese powder and share komo twetwe na se. Na yemfa again no mamewem. Pre-care prekese powder no eye adura yede prekese and afi nnuane nnuro bi na nnuane bi a eno nso na pomuden no na asa na hoden no eboa emanipa enya pomuden ene yede aye na de bia me ba me ka show say prekese yede aye nkwan saa teteni ni na me sure say ya asanto am time na na yede prekese ye nkwan ebe sisi abre da so de ye nkwan na wabisa ho sɛ die nti kura na time bia ye nananom no ɔmo ye nkwan am de prekese atom enye ni hwam a ye hwam no nko anti na mmom no na ɛsan so wɔ medicinal value anaasɛ ɛwɔ apɔmuden ho nsunsuansoɔ papa ɛde ma yɛ nipadua no nti na ɔmo nyini kyɛeɛ no saa time na pressure bebree ne wei bebree nhyɛ dɛ ne hɔ ɛnam sɛ prekasa na ɔmo di no ɛboa wɔn ɛma ɛmama apɔmuden no etumi sipi na esita nti ɛnɛ yi yɛasa akɔ akɔfa aba ɛsesa nkɔfa wɔkɔfa a yɛnkyi ɛna yɛde prekasa powder aba na prekasa powder no dwumadi titiri di ne sɛ boost your immune system no ɛma immune system no nya ahoɔden metwerɛ nkwam wa nyankopɔn de adua nipadua nim sɛ duru baabi na sɛ yadeɛ bi pɛ sɛ ɔne nipadua no ɛbɛdi apere a ɛyɛ saa immune system no mo yɛ asogyafoɔ a ɔmo bɔ nipadua no ho ban ako de atia nyarewa no enti obi biara a ɔhwɛ yɛn na wotie na wie a kakra bi a na wo yare kakra bi na ho dodo asa wayɛ boso wayɛ sei sɛ de bia wo yare yɛbisa sɛ deɛ na ɛyɛ wo a akɔyɛ nsɛm bebree mepacho ɛkyerɛ sɛ immune system na ho de aba fam na sɛ opɛ adura ana ɛkwan abɛfa so a wobɛtumi asama immune system no ahoɔden na kɔsoro a ɛno ne prekese powder Pemsan Company Limited yakɔ akɔfa ne yɛde abɛyi prekese no ɛbɔ yɛ akoma ne ho ban prekese no bɔ yɛ saa yɛfrɛ no kidney ne ho ban prekese no bɔ yɛ nipadua no akwa a ɛma nipa wodi mu na wotumi tena se ne bɔ saa akwa yi na ho ban nti broni bɛka sɛ ɛboa cardiovascular system no ne akoma no ɛne droben ne akoma no yɛ adwuma ntini a mogya fa mu ɛkɔ honam na kwa ade aka ne nyinaa no wei ɛne adwuma prekese powder no mepacho ebedidi amam efia efa nnuane a yɛdidim nsu a yɛanom ɛne mframa a yɛahome ɛde akɔ nipadua ne nyinaa no prekese no adwuma ne sɛ ɛbɛkɔ akɔhohoro yɛ kidney ni mana yɛ saa na ɔno na gye nnuane ɔgye nsuo gye deɛ aka ne nyinaa no wayi papa wɔ mu no yɛ insulin na deɛ aka na yɛ sɛ fia bɔnten kɔ true sɛ obe mfifire bɛtew ɛne sɛ sɛ bi wobɛgya wo na na wabɛdwo nso no ɛno saa particular mɛka sɛ organ na ɛfɛ ne kidney no ɛna prekese no ɛkɔ akɔyi fi a wagye ne nyinaa deɛ afiri ne ho natural way of detoxification no ma me nsa mfa number no ma biem na wo fresh si a 0244 718 557 and a 0241 604 702 kakra ya maka wo de fresh si a na ne doctors ndi nkomo enti obi a wo hwe ye bia behia prekese ni bi eye immune booster ebeboa emfa ho ne yare a wo emfa ho ne se de tie e bia me mo yare bi din wo ha na mum de make sure ne say strong immunity and amanipa eye healthy. Oh yes, immune system is stronger. Emma tem bia wapomuden ejina abrane. Obi wo ho si miti fa tumi dwame. Yes say migraine no say den na atimi abeso na chibra mo ka se na ye ne ya. Ni na onya prekese powder yi na wono mo a ebeboa wo pa. Eyi wa free sa bededie ni kona na obi wo ho a wontimi nda. Anapai awie ya sorry ye kwa adwuma up and down. Can you mre wo kofia odi nso gu ho a. Esenka wo body na wo system na nkasa respond to sleep. Nanso untimi nda. Ayede na ekofa sa ba. Me pa chaw aya na ebi wo ho a ebetimi abaze wo hormones ni bia unbalance ebi nso a ebia na problem bi na ekoso unya prekese powder na wo no ma ebetimi am wada hate obosa de beti na ho den ukwa adwuma na wo ye adwuma gya baso bode eti obi a wo tie ya untimi nna moja ni ntimi ni afurisa ne no koto prekese powder ne bi na ba modi friend numbers e wo TV su na ye ne wo ntwetwe ho nkomo ye nkyere kwa abefa so a me pa cha obe ne beboa ama ahoden so atimi aba na de animunyam hye so atimi aba ne nsa ne ne nan ni titiriti osia nanse ache no obi a wo sa condition we bibia no kope prekese powder ne bi na frɛ na ye nkyere kwa abefa so a obenom no ebeboa ma sa titiriti ye ne sa anyomani na ebefi wo so akɔ ama ho nso atimi atɔ papa ama aya nansidie be me bia wo hwɛ ye oba bia wo tie ye me pa chaw bomodin sɛ onsa bɛka
again Siemens Vita Herbal Mixture and capsules. A draw we say the Juma DDN a ya won if you nip ya war and a you finish peduanim. Into baby biara uti pains. Say Buhan, Hunamuni na to tunu de diana honamian ya. I walk back a cra on Timikra, none sasa brony a day na ba. But more than say, what would she be a ya honam tutu honam ya and a ya one. But more than so I got to do. And I'm said, Drew, ya didn't be a friend. Endorphins ashemuma be endorphins no ofa ofuna betimi agogo. What is endorphins? The Juma die ni na say a pain and I say yawo and you free ni peduanim into nom again Siemens Vita Herbal Mixture baby biara a yawo one ebekwa ko yija one e de afi ho say we children mo ka say na yawo ya say you kutu bi na ya say you chepe say you sisi ade no eno na cover sexual weakness no e de bre yen mema no baby bia ansa na obehu se sebe wa ho de won pam akofom no obehu insunsuanso ba broni be ka say ramifications ewo usisi ashase ya the moment I start to complain usisi no but modern so bekwa kunya again Siemens Vita Herbal Mixture and a pre-care prekese powder no we are no akache doctor say doctor mo ka sem be ma me code bi aka ho mo fa code ni nka ho na de ba kwa ma ko de ewo ye nduro yi ho ne se ma ko se nuro ni bebre ha se o time I bia odofo be ba on chain no anom 30 minutes time and 30 minutes before 1 hour before ye de entesa ye de no say permanent solution ye de ma NCC ni padua no emma sa yare ni na nko because so the idea is say a 30 minutes I ka 1 hour how be come match no akwa no ma enye aduru a eboa eye aduru so wasen around that time na ewie ye awie na ewusa ko match for frage so san kofa but we adura a problem and aba inti eye fi wonti ubenom ne dani na anopa ne anwumre so wo ma so ni ma odo ho to so anom na atimi ayi yare na afi ho ama ho so atimi ato inti be me bia wutie yi a me pacho waye mre no enkonkoto adura obenom ne 30 minutes before obenom ne 1 hour before na mom to adura e friend aganya e ba be siesie yi pressure no ayi sa how ni na premature ejaculation ayi ni na afi ho na afi wasaba back to said your first now ye babuni na ho den in the net here. Sapepepe and a guy by amount. It's difference or a guy in the academy. No, no more abra okoye. You name no more than na see now what to who told you about Marco men bia in Nsem. Sapepepe net here. Mammy yai a man menses no and I feel feelings no. Momu ni atin kana me fa meje wa 2 minutes. You want to be a man no Marco said yet no. Obi wo ho ani kunu abre okwa adwuma aba wato ne pno na tamfo anim kama be me yi akonhoma achese wa wo hwa akonhoma we die ekenyan honhoma wo se adwuma ne timi koso na nso so be hu so oba no na mira mi jonku mi sisi yo mira na achese timkeja adwuma no enya amaso eba ne sa na akwakoye ahomete sem papa makos eti he won pese obedi sa asem ni bi wa ha enti mesrɛ mo ene ye kamfo again Siemens Vita Herbal Mixture ene ne capsule said the amount and afin so pre-care natural powder na prekese powder no menua ba akoko pebi na watenka na enam usisi yade no eso amani nyina ekofom no ensan so enkenyan ne ho biem said the be ya efie ho be ye de na wura nso so ontwa na ni nhwe na chi ana wone wo na monkonkwo oba afufuro bia na da bia samu bu ma kosa so ani da bi yempe ne sa yesrɛ mo momma modin ase wo bekwa kwanya eye agan to paye ani nsuo ni bi na afei wato ye mprekese powder ni bi e de aka ho se de be ya ebetumi akoso e de ama oba bi wo ho a na o complain eyawo mra no ankasa wabu ne nsa na chese no so akwakoye anidane a chese oba bi wo ho bu ne nsa na no damu sa eyawo no ontumi kra enti yesrew ni nyina eya na eyawo no etoda usisi na ye ya na wo mpɛ ho asɛm enka no wo bɛhwɛ na kyese no nso akwafa nsunsuan so bebree e de abre nipadua no afi wo bu nsa wo kura ya usisi ya oya na wasan so ebu nsa ama kyese enioma entumi enko na wote yaw pa ani ti ebesre sa wo bɛbɔ modin ana wato Siemens Vita Herbal Mixture ene ne capsules ne bi na afei nso so wato ye pre-care prekese powder ne bi na wo de aka ho wo wi a na wafrɛ yen na afei doctor etumi akyerɛw sɛdeɛ wo besifa anomaduro ne si afa na etumi aye nipadua ne mu adwuma ama won so wanya response na wo pese wunya no numbers no 0244 718 557
And I say 0241 0241 602 604 702. 702. Afei address a wo penny back one ado so poa mo amowo enkran ene ne mpotemu ni nyina eye Repage Ventures mama Repage wo Kaishi Drag Lane no kwa wo benya bi ato sana tachiman ene mo amobemben tachiman ni nyina no wo ko Humble Mother wo benya bi ato Ashaiman downtown fo ni nyina Humble Mother e wo ho wa bie mu kuha e de amamo a mo kwa mo benya bi afei kuma se Colinac Herbal e wo Ashtown e wo KO Rock Pillar Herbal and I have made pharmacy and so Asafo Polytechnic na Kumasi headquarters PF pharmacy Watafuni Road. Shannon Sumaya say Siemens Vital Herbal Mixture and then the capsules and I say pre-kese powder na pre-care natural powder. Ko neko pebi na nonom enti na ye can say again now I just say Let us say Akoma 87.9 FM Wonia TV and I say Chrome TV. Well, say greetings to you and your team. Ma, please, no one should be trusted if dealing with money matters. Obi message out the buy no. Or say, well, no, so dear, Nebrao, was what the guy is saying, the same thing happened to me last 2 years. My own brother, this same thing to me. He has blocked my number almost 1 year now. Okay. Pastor Julius Akwaba. I'm Joso. And Akwaba. Evangelist Akwaba. Obaya Akwaba. Okay. Pastor Julius. And chatty for Nana, a fay agent is 7 Sanya Mama. No crap, I woman say. I didn't have a computer no more anymore. And at the sudden, Kaya Ebia, me war slot bear 5 or 10, and Equia or 10. Ebia, Obaya or 10. And Ebia by illegal, and yet normal way, no. But I say, yeah, my beard didn't mountain, and yet would you be bad? Oh, nipper footing your nipper bear 10 by be urgent 10 times, when you be. Nti ono so ekọ eno so ato ne boys adu ono so yeba nti the moment illegal na be pagya be ka say mu close no wa usika kodim bia no ayeka ade ne say na tie say uti mi ate ho ase say na adnete nti the ono gi usika nde come the whole inside no oni to me fufuro bia the aka ye wo de twen on be bie no 1 month time be ba 2 month obwa eti who does was meant 1 month but now that's what to so now no sister usika na she bra bro chi no nya nko pen katifo bi start do them wow no me say na woni nko for matuatu asa pen katifo na ajaze but so wo kuku get training na de no de abroja kwanto kra de mama menyim abroja kwanto de mama hu nza no easy what you go double chire wa kwa wo see plane man is about to play from the Abagana una catch it down una ya man nti here na wo te plane na mo na anabro chase ya kan ya Ghana how we nya Ghana ha etim ko te kwa yem je nkofo ba abo wo te plane na mo na course so e die him aviation for anoma se wo ma so yes obi be friend Julius na ba o free fa oba ya go enti illegal sister udu wona ye gate review na o si kwan na wonya ho kwatwon ba go boa you are hack ashefufum you are returning back to your hometown o se go krom enti se wo ton wasase ana de ko ya ayeka se wo ton fie ana de ko ya ayeka enti si abruchi akwanto na mama me advice we abrante ya ofreni the two nasa also we be no say ya ka me say o mi ni na ye go forward o mo won hin oh no introduce you be no ono gba no ya ka gbe ono Jeff no introduce you no e de ma wu no Jeff no de go see san ono gba no me say akwantu asem yo mama me say sa akwantu ana obi say immigration or protocol ma unya te protocol dwane sa o ko peduma na unya te obi say me protocol dwane anya sanso a o ko protocol wonu say docket bi ne ye bie ye nya katum na odi nru so a ahye anya sa 10 years na to ho etwen nti me dia me tu me no Ghana fofo ye kura etinu say no ma ye no
say ya no maya na maya it is say no so wo free say sa akona fa so wu ntimi a wo kopɛ duro bi fa we ho aduro so de me so no tufu say e won limit e be hye ewie a wo wie tanu so ntimi di a and the best way pe adopa fu bi na kota ho de wo se kan na wo nya ekopɛ boba ni bi ko se fo mu mama wo ye dan atakwa na wo twen say temples ko bi ma do ni dua bibi wo mo problem che ko tete wa ayese oba wo pe boga ware no mama oba wo pe boga ware no say ye nie be ma bia ba wo pe o twe boga na ni be ba no so no no be fa boga boga actually how so obeba ntwa na yaboa ekwe Marco osi ochina obeba no hwe saa kwantu asem yi anuanu mienu ko mu twetwa omo ho senye omo maame na gigi na emu se asem no omo ntwa so ono abetue sika ni nua panyini oba na ohu be ma no na be ma no so connection bebre ye de e wo ho se na wadi panyini ni sika asa afa ono aka ho na osa introduce ni nua ka ho se ni nua odi na chika ho na o se hwe ekwan bi na bia to ho no guy na menene wo ho no ekwan mienu no nto de meko enti wo so ka ho ono so adwuma a wo ye nyina no so tam ne sika eda ho nyina na o de be ka ho oje wo mu mienu nyina sika ni wie ye pam okọ wa firi wo mu abrabom enti panyini no ketwa ne nyini nua panyini ni nye dai enni efiri se wo na wo si wonim guy na wo ne o guy a wo ne hyehye ho wo ne te ho wo ye saa adwuma we a misika ba enti ene wo ne mienu na aka abom edi misika enti wo kosoro ba fom kra maji misika afi de behwe o se meso me de ka wo se be de ma de bi se wo so de ka wo boa wo na ade mi hyemu ene jai afi de nuaboro bam afi de sika ntwe na ne maame se bo mesra mo me di usika be ma do odi gba ko na chi no ni nua na chi na ne maame se me di usika be ma nti twa so na o se maame magye na nya saa bia me nua no meku no because me sika e da me hu nyina na makopra de aye de e de ama no ono no so na ye de wonim e bia ni o be bia keka ko no ye bo wo mienu nyina enso so hwe nti se maame na anyi anyinem na wantwe sika nkanuafo mienu ko sie wo mo nti edru se ya hwan na ekoje hwan ye die obi anti asem na ye de ase nti se wo se wo beba die a me de wo mra na nyina ye nka mom na wo mo di sansamfo di ja to fie no ye hwe kwan ya be de ye be fa mo so ne ya je wo mo amanfo sika na amanfo ye bu wo mo nya asem keto a wo so wo kwa abro kire ne ye se ye de wo ko Canada ne ya sa de wa ko si Japan afa de ye de wo ko Japan ya yes Brazil na say asama ne ya na ne ya Cuba o ko ya da wa just say o ko pede ye o si ka no so Cuba Cuba why no Cuba o ko pede ye yeah mo bo well what you are Ghana ya adwuma who say about 1.2 billion 1.2 billion or some and half meaning say you have the full amount and no man half no and we are no say akwa 600 no 60,000 about the 1.2 billion no you bet me the business wa ma na brochire kura e de nko a yin kakra no wo bet me omo nchire yemu omo mechire yemu abrochire fo no omo nchire yemu se be ya mrantie ni maba we ya ni beba omo ho so kakra because again on say e de nko a na wo ho a wo bi ka say e bi a wo pese okọ Canada na sa enye o eye you know but emfa we did that so nyina da wo bi bia like odwetire nyina and the girls are saying no ya wo be ye den na wo pia be edu mo akogugugu Côte d'Ivoire be edu mo akogugugu we kra de ni tiri ye Côte d'Ivoire ada wo refi se ba ko oku ni nua me se Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire ha ni ya sese wo mo de o makwa akogo enye se bia o pese wo kwa eye na mom sika no a wanya no ka list wo de start business bia What's the name? Said you are money on man. Who said be abroad for so don't see your money on man. It is a who will be what when need that so. Now what time be bia na when so what shall we do fie no so akofo okwan mu Radi hu ye mo bona say we dey anwed. Neso so ye ntu kwai say. Ghana wo Ghana. Wonyo man ye. Ghana. Enye o. Se de ye se scaffold na enye sika scaffold na be ko so enye sika ya do be ye adwuma sa
wo ye adwuma yi ade ama adwuma wura onya ni sika se de wo se wo nya ne pepepe wo mo adwuma mkro no kwaya befa so abenya de obekuro so da bi opese we hia wo na wo tena na adwuma mu ye tirimu ode wo adwuma no begugu and me ba stadium e ho achi say gban enkwala nko a e pa adwuma enkwala e pa adwuma bema na wo de fa ye wura mu ye mobbo jo ba pa me pa so me da se nyankopon hira wo ne wahwefo ene watifo nyina baby bi a wo asabere wo hwe yen e wo kasafidie yi so no ana wo tie yen o FM yi so no e ha e ome herbal clinic ya so ye no ye wo ebu akwa sepase no besi wo sepase gawo da bia metena fidie ni so a meka se wo tie me na so wo ani mu ha nko ade a nyankopon asi aba abehwo fa me number ne frɛ ne bra na awurade mfa me so moa wo da bia meka se ani no ebefra ani no befra but enye mfra because ome heba ewo ho nti wani no infra nti yetwa ye ho abasisi a nti wo no twen ye se wo mpese wani no befra wo maame wo papa wo enen kran ketenkete ne ye stress enya asam keto wa bra ome heba wo ho okay yentwe ho mrasisi a wofa na se ha oja odi adwuma sonko uzo hu won mehu pa wesi nyanu yedwo nyino se ofa wa won keka koso ni nyina eye papsco heba capsules eye bibiduro ni aye ne topa ye onuma no pa mienu enwure mienu na dwuma dia ne se eboa brebo no e ma brebo no ye dwuma yi enuane ye die nsu aye nom ni nyina no ekoye ye mo brebo no ne di hu dwuma yi de e papa no na nipadua na fa de enye papa no so no na ne so abesere ko e ma nipadua enya nkoden adefi bi e ko nipadua mbia no eboa ayifu bogya nu e ma besere ko bonten e no boyfriend detoxification committee detoxification ye ni kasa say casco eba center na kofa sa aduro di aba wofa we de mesra mamba ko pe na no nya ho de bi unia okodo so bia wo so pe e papsco eba cap obenya bi enti we ne de nya de be so enti ko da ko pe bi to e pasco hey e papsco eba cap me akroba ma jimodi yes enkoda a omo enya enfie edumyinu entumi ennum bi apemfo anyone a wama mofra no for enso entumi ennum bi FDA agi edwadie yi enkrato yi ato. Hello, midin grow fine. Wanu muatu, wuntumi nidi, wunim ni entira. Ebasa na etre se, yariye ewura wuni pedua ni mu. A ni pedua no pese wo kutia yariye no. Na enam se, ahwani nu a ewo ni pedua ni mu sa. Na enua na ni pedua no ede eko atia yade no nti. Ema wanu mutu, enu nti. Na wo behia grow fine herbal tonic. A yedi koko aje, emeni pedua no nuyani nuro ma wotumi didi grow fine herbal sonic wo benya bia ton wo pharmacy ne bia ye ton abibiduro se wo pene dodo mu atua fresa ahomatrofo yi 0244 596 532 openfo de oma kwada no fo ne nkwada wonya mfie dumienu nnumu bi FDA age adwadie nkrato yi atum. Hello, Ghana for bills are coming home mo. Bills set 2025 video. Any da so homo bia what wakwa. Only ejumaye. Ain't if I when it bills. Na beti loan na ubeti dia wow ejuma. Way ye loan don't come in. Wun yashio. Ye wun hiane wu Ghana card. Ewa na wun saka usika. Na sa we obi a we wow ejuma upese wutremu. Anasa we ejume niya. Uji busumi aketria. And your bill set Bray, na beti lona, won't be BS Yawa, collateral, and NASA deposit. We hear mobia. Ain't ya fate ye? Bill says will be a 1 year to maybe ye. Ubet to me a beti loan don't come in ubi. Nasa woods nephew and away, yes, it can be dear. Hey, wow! Ain't it for Bill says, see ya? It was 0596 920 833 and now 0302 200 390. Now what to me at Yawo bills. Nemo, HSA Kakrao. Bank of Ghana and Sasha Bills Microcredit in Shishayase. Bills, financing your needs. Men kokra branyina mada so pepche Olman obine na yire na mo de ne ko hin Musaba
Madinachi, Manning Hurry. Oh, Kafra, Nims a winning, and you'll be here ABA Hebas. ABA Hebas. Also for 3 days. Also for you and me. Also for Branty. Also for Rasta. Bono my Dokota Kunilino. Or baby was Santimemu. One on that ABA Hebas Center. Say your glaucoma. Nasa cataract. You can't say a tank. Walk away. No one near. Yan you operation. Yan Shashi Niwa. Yan Fadro Sum. Yan so our. And one is a woody didicake. And Santam Shim when this what the hawk clay. Wouldn't how cry. Say a number how padia. Be a better net. So about the bridge of Kojo Takrano. And no crowd with the qua be a Abasam not Kenyana who pay me. Will try a friend manpower. And none of them will put you must have branch. Everyone saw your Cassian or the Mahin crew. Ebenezer Preparatory School. Akoma says so. ABA Heba Center. Our quadra so Jinasi and Jinasi toilet. No, Juma, a Joda copy Memeneda. Praying. I was 0541 565 199. ABA Heba Center. Maniswa da ho. Hanya kom abusapani abekasa titru ni emano Emma mo so mo ka ho. Eye abusapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nyan munyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home for nsa. God's Way. Okay, doctor. Papa. Ya be hwe ye ni because ye mpese ye ni be free twetwa ho po ye hunu hwe. Enti no baby bia wo a wutie ai no. Aha e Omi Herbal Clinic. So when you have one dear Yankopon Nessia Mabbe, or they be a Macassa and Nini Bifra. You want sent any be or why better de away Nini so, and I just say Nini Bifra. Obu who and dear Sabo, Obi who and dear sing we see, Obin so why and so at an Nino Esso, Obin so who will be free chili bar, Obi who say, Obina a man, oh, who nimini say a fear Nasa Kofina bay, a Nina a fran a bon kaya, Obin so cry or why and this year we see, Obi the Yanukusukusu, Ubu wine and in a bakun who bakun so so what not now the efra no ehunu no ebema be kan the ehunu no amani mienu nyina efra obi kura so wo ho a se yeso ade se na se yeso boba ana lighter obo se bob ba akopɛ no aye mienu obi kura so wo ho a bob no nyankonton bi antwa ho nhia ono wo hwɛ no beka se nyankonton atwa bob no ho ahia na se de se de bob no ɛhye ɛbɔ emu no ayani no na efra na ɛbɔ nkae indi so how we be how afa number no frɛ bra na Erade mfeɛ so ɛmoa wo number no 0594 87 39 39 69 69 0594 87 39 69 and 0550 57 00 75 and no baby bia wo animu ha nko an de se tutu keka wo ne sa animu ha ne de bra na Erade mfa me so emo enu etire no wo sa nyale wo amebelbo so ibia bomodna ne bra se wo kompo asthma stroke awo hernia me paucho sa wo ha we ni de me bucket wo kra ma wo duru a wo ho beto kompo ebo me ne emu kompo goita ebo me ne mum eno ne timi be se ni family mu se nkora abo no Uba na se ye ma eduro ni bi nom na se o de bi sra so a Awurade fa me so aboa wo apepa ni nyina firi ho e wa abra ye mfa se kai enka enu nti kompo asthma stroke awo e na wo hwede a mesra wo bomodina ne bra na Awurade mfa me so emo mesra wo ene ya amabayi no se asthma wo so asthma no de ntimi ye ne se no bibini bi antimi nhwo je se me ne nyame e de ho adom akyede hu nuro adom me Intimi many pamiensa se ask many be how me pedia how I check uba na okrata na ekura wo no e more 5 years a eno ne de efo me hwenchew na sa asma na how 5 years a doctor aka kire wo a wako hospital a ye be bodin wo ha obi animu ana ye de be kire oba pa kosa wonu waje hospital ni tumu a na kase ye kese a eno no mehwe achew na se ye de hye tokuro bi mu a wo bodin kura no wonimu de a ye modin wo ha wo so wajitum se hospital we e won kana ye kese na se wokuma se ye kese asma no mehwe achew me de duro no be chew na wa dance ye ne da meba ha no me no ba beka endi se wo asma ni bi na se woni sika wo ba ha me de manipa me nsa mu nyina monye ma
Emema ne nta mpa dance an. Etumu nyina monye ma. Mo ba saa asma no me de aduro no be cha kwa e wo ha. Wo de oba akokura afrɛ me a me de aduro no be ba ha. Na me de aduro na brɛ wo. Wo no bottle ba ko ni wi ade asi no. San bra bɛka na amansan tie. Me nimu de me ka. Enu nti yade bia e ha wo no a e tete wo no. Fa me number no ne frɛ ne bra. Na Awurade mfa me so mo a. Afrɛfo na mo frɛfrɛ no. Mikasa wia e na me pick number no enu nti nkasa number no e ya azan e na line nso so na so ohye enu nti se e ye nansa na wotwekura na obefra anyamu a e ma wa bamu wo de koso a ne frɛ ne ye be pickle na wo so ye pick dia ne na so ho kura to wa wie o mi he ba Accra ahodome roundabout e na ye wo e na Kumase nso so no ye wo Abuakwa sepase no ubesi ewo sepase ga wo mesrew Accra no wo ba ye buki ansa na yaba wa muki na so ba de amesrew da bia ba bia metene bia meka se ye bema wakọ enti wo ba no afre ne ye buki sepase de da bi ye muki utu ka na afa o ka no ano na wo ba baabi bia wo no a opese ye mfa aduro ni bi mre wo no mesrew ye de aduro ni bi ba brew eni gisam ne se me de aduro na e ba minni kan yu sika ansa da bi me package no ani nyina na me de abrewo na sa won sa kan aduro ni wie a na wasan di misika ama me sa na me ye no omo de ba de wo de beba eni panages aduro ni boa no nko ade a sa oji waduro di amo me unsuro oji waduro di obi ya wie na no refi ne ho refi we ye refi no ho obi kura wo ho amo me wo de aduro no ma ne sa no a aboa na wie no charge na wo de to no so no wetimi betu akora aboro sa aha e manfo ni mu sa aha eduro na boa na wie no di obesan ba be ya ama wo no aha enu nti wo haw bi a e ha wo no fa me number no frɛ ne bra afa stroke ed what to form team ama wa no achia ama wa nkasa wo fa adwojo be ma stroke akumu be ma stroke no dia aye wo bia no pa cho fa me number no frɛ ne bra na Awurade mfa me so mo a me pa cho diabetes ni pressure ed stroke ba sa wo haw kro no asen frɛ ni pa ni na diabetes ni pressure no said the stroke bra wa bon to tia for na for my odofo said the watia fufu anase mattress so no anase wo ho ana na ho ehyehyɛ me pa cho so na ho hyehyɛ sa anase otia form na dofo sa na so wo pressure na diabetes ni bia one the stroke eba esen frɛ ni pa ni enu nti fa me number no ne frɛ ne bra na Awurade emfa me so emoa wo enu oche no wa wo ba akora no wentimi nkasa waye mum obi kura wo ho a ne ba no tene nsuo obi kura wo ho akora ne ntimi nkasa no wansa ntimi nante emanfo kura so yinsu ba wo de wo ba kan jem se doctor de nyame nam wo so aye no fa ho video ni bi ho adanse ni bi kura e kire me what you say enu nti fa me number no ne frɛ ne bra na Awurade emfa me so emoa wo enu akire no wo ye bema wa ye mele wo mpamu pam bema wo ntimi mo adwuma wo mpamu ti enkonko no no mema aduru bra wo ba ye bedi kan de wa fa mfidie mo screen ni ahwe wo hawa abawura ni padua no manti wo ba ma na ntimi nya adwuma no obi kura wo hɔ a ne ba ma na ntimi nya adwuma no na aduane die mu enye na waduane die mu nya wo no mema aduro no a chinchina aduane die no won sesa mu ono ebe ye da wo ba ma na san ya adwuma enti ukonom sabi misre meka China fo nuru a ebe bo 3 days na chi na fe wo ba ma na be ye fredededede enu nti ba ma wo de boss wa na ho esa na wo be so to aso a wo be ya ye wontimi nto aso biem afi be ma no edafo mutima entimi nya adwuma kora no mesrew bo modini ne bra ne ye ma wo duro no nom na Awurade mfa ye so nyimu a ne ye de aduro ne ma kora ne ye di kan screen ni padua na hwe ni padua nim wo hawa abawura ni padua nim obi de ye diabetes obi de ye kan say stroke na akum ne be ma obi kura de ye pressure aduro bi a wano no nom enti eno no sa no ye ma wa before aduro pressure aduro de aduro na ma ansa ne de sa ma aduro na ye de be aka ho eno nti fa number no frɛ ne bra na Awurade mfa so emu number no 0594 87 39 69 0594 87 39 eno nti me pa cho se wo tie me na nyale wa me bobo so eni nyina no ebi hawa fa number no ne frɛ ne bra afa ebi a wo tie me ojo nso wo kete so wo ye panyini ana wo ya akwara mami sa wo ha we say no ha adwene pa sa wo bi nso timi ba eba wo ho a eno nso so no nipa mienu mehwa ache wo mo oh I see
ɛno nso so enipa mmienu mɛhwɛ akyɛ wɔ mu ɛne gye sɛm ne sɛ woba omi herbal clinic deɛ nti megye me ho die no mema wɔ duro no mede mpaebɔ saa taa wakyi wɔhaw no sɛ ehia akwankyerɛ nso so a mede bi yɛ dɛ bɛ ɛka ho ɛno nti mpaebɔ yɛ adwuma ɛwɔ deɛ mpaebɔ ɛyɛ ɛna no akyire no so aduro nso so yɛ dɛ bɛ ɛka ho a ɛta akyire ɛne nyinaa mu no woba no yɛsan de mfidie ɛhwehwɛ nipadua no mu ɛno nti wompɛ wei na apɛ ntɔkwa nti mebɔ nyalowa no nyinaa so a yɛade ano ɔden na ehu na mekora mesuro yɛ anifra ɛntena sɛ mani ne mfra ɛno nti sɛ ani ne tutu ɛkeka ɛwowɔ ehunu sɛ bɔ ehunu sɛ nwusie nsuo taa w'ani ne so w'ani so yɛ okusukusu wisi mesrɛw fa namba no ne frɛ ne bra na awurade me so ɛmoa ebi a doctor ka kyerɛ sɛ entini no a efiri w'adwene mu ɛba w'ani soɔ no entini ne ho atete entini bi mu koraa ɛsisisi mepatwɔ fa namba no ne frɛ ne bra na awurade ɛmfa me so ɛmoa yɛ namba no ɛyɛ 0550 57 00 75 ɛna 0594 87 39 69 omi hair by buakwa sepase ne yɛwɔ na akra nso yɛwɔ awudome runabout nyame nhyira mo paa amen nyame nhyira wɔn so papa dog aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM Onua TV na fe Osaikrom TV mama mama akos ya nua ya hwɛ yɛ nua bɛ ma akos wo ho yɛ de Kristo dom ederade ase asɛm ebiebie nkrɔfoɔ pono paa asɛm ebiebie nkrɔfoɔ pono Bible sɛ nimdeɛ a meman ne nti no ɔmo yera sɛ yɛ wɔ Ghana ha sɛ na ɛnɛ yɛnyɛ politics aban bi sɛ adwuma wɔ hɔ media adwuma bɛba na wo de adwuma bɛyɛ de na nkrɔfoɔ ka etu kwan akwantu ne na yɛyɛ fɛ anaasɛ yɛkɔpɛ biribi ɛne yɛbusua baaba abedi ɛna asɛm a ɛsie yi wo pia abɔnten na abɛhunu nsɛm a nkrɔfoɔ ɛka ɔmo a yɛbu wɔn a wɔn nya kamafoɔ obi wɔ kora ne yɛbu no bet ɔkɔka kyerɛ obi no ɛyɛ n'ani wu ai ɔkɔka kyerɛ sɛ asɛm ɛsi ebu me eti bebree no ɛhyɛ wɔn ho Marcos why na ɔyɛ real why na yɛnyini ni sɛ saa connection ma wana sɛ papa wei wɔne na ti me bua wɔ abu yɛsɛ batakaria me ehunu kramo papa abu eti why na ɛbɛka sɛ mimi mom ɛna nkrɔfoɔ fo ɔmani to me so na yɛtu kwan ya yɛsesa yɛgyapadeɛ nyina yɛmfa yɛ fie sika nyina yɛmfa yɛ fie ɛgyapadeɛ nkɔ na wokɔ sɛ na Pastor Julius sika wokɔ na wotu na esi kuro ni mu ani asa abɔ return na wa hwe yi a wo benya adwene mu yade bebre ba ɔyɛ ɔmo kasakasa eti sɛ bibi sɛ ɛba ɛwɔ sɛ wo bɔ ho pa na Awurade bie wani na hunu nipa a wodi usika yɛ dɛ ɛkɔ akɔma no sɛ wontimi nkɔ a Ghana ha kakra na nka wodi kotu kwan no wodi yɛ bibi a nyame bɔ ho ɛma wo so kyiri ma yɛ dɛ enya bidi yesu susu ma nkrɔfoɔ bi mu yan na no na meka bibi sɛ ebuo no nya obia na betimi ato bottom na ma obi hyɛ ne dɛm no wafa ne computer no wabu ene sɛ saa na ɛkɔ eti Ghana fo mama yɛ ni nawo na yɛnya isi yɛ bu yɛn no Marcos Medas evangelist kope bibia beti ene me bɛyɛ dɛn na nam mama akwantu ebe enka akwantu nya bɔne dabi papa akwantu nya bɔne wo tena fa akokora emwa nya bɔne kora kanya bɔne sɛ wo change your environment wo kopɛ baabi na wo de abɔbra kama obi a okobi anso church na dwen sɛ ɔkɔ aba na akopɛ bibi abebu abusua abebu afie nanso wo bɛhwa na ankoye yi titru ya ma mu sese sa connection ne din na da so no kura connection udu hu ko wura ma ese say we are very careful me se mre bi akoa bi yeso no so onkra me se nkra ho de ye fra no kwamboate agent kromfo bi anche kwamboate me ti ya na ya tina tu wo bu madam fu bi $4,500 that time as me kebe 26 years me ni ne yiri twa kwan o wani e betu ya boa ye ho ye kodura o flight no ye se ne tire dwo ye se flight na ye sei ye se ne ya san ba mama be sindura menim se kyena ana se ne na kwambo atin de sika be maye wono azu tu pia wo fa jamete ne ye se obi a kyena tu wo enti edin na da so na wo do hu ko wura ma you very careful so ye wunua
sɛ wɔyɛ wine ɛna asɔfo titiriw wɔn mu do wɔn ho agyim ɛyɛ onya chance kakra so wɔkɔ aburokyerɛ kopi wɔtumi fɛ nipa bɛyɛ nan ka no ne nyinaa in the name of connection kɛbɛsrɛ adwuma ni man ni mu enti sika kakra wanya na wode bɔ wo bra hwɛ aberante sika yi sɛ 1.2 wɔtumi anya 600 ɛde ama no me ne na ka ne sɛ wo sra wo sika ne bi da wo 600 ne da hɔ nti adwuma bɛ na woyɛ ya wotumi accumulate sɛ sika no na ɛne na wontoa so na womfa mmɔ wo bra ɛne saa 1.2 billion yi ebetumi ayɛ de bebree Ghana ha wo ɔpɔ adwuma ni ha nyina wokura sɛ sika wei wobɛtumi de abɔ bra ama na yɛ yie ɛne na wotam kɔma obi sɛ sɛ ɔno a wɔkɔ so wuo no wɔso mpafe nam wɔkɔ bra wuo no wɔso mpafe nam wɔno ade w'ani to no so a ɛno nti wogye ni di a wɔso ɔno nso nim nipa no mumi yɛ no nya na mo nsa akɔhyɛ boase na ne nyinaa sɛ adwuma wɔ man yi mu a nkamarante ɛbɛkɔ saa hwɛ na nipa egu stadium a na ekuyɛ ka nipa egu all in the name of ye pe soldier yi so ya fa dadaada we nyina formality na nkrofo ma begu awie ma enkran asema asi wo nipa nsia ye tietia omu so mawu nipa sakra ne ɛbɛfa wɔ mu nipa sɛ ne ɛbɛfa wɔ mu all in the name of okope soldier entu mo mawu na MP Ben na ne baka ho minister Ben na ne baka ho lawyer Ben na Ghana ha ne baka ho doctor Ben na Ghana ha ne baka ho ni nyina ye na akua mansama ene papa Yakofi ma ayeka tibatan ma me ne kura tifia de otese ne bawu a na afei na ne ba ko na oba ye besre adwuma ni o man nim kakra wo wanya se kura wo no hwe ne ye na obi anye mfiri wo nsam ma me das hwe ne ye na obi anye amfa mfiri wo nsam ye kai mo se ebo no miensa agudie makonfo ba ba gye adwa no omo de commentary ebebrɛ mo eno nti hwɛ ni mu se commentary ɛwɔ hɔ a Shores Pepe ebebrɛ actually sanitary pass and America for ediama wo ye kama papa eye moton na mesawu adasa wo de siesie wo ho akofikyire na de siesie ho atumi se bibia ye kama na heavy flow to normal flow and after free panty liners and also ebi ewo mo actually brewer toiletries no hyɛ so ubenya bi ewo supermarket bi emo frɛ 0553 661442 0553 661442 na ma wansanka bi ebia back then ke eni yade de kyese omo akwadre pa ewom wakase mpunumpunu ena ehye so a ehye nti se wo de hye bi wo maame bi wo papa bi wo bibi ewani yade amesewo adabomode ase wo de ne beko ebia back then ke sanso na stroke prostate liver kidney yade